Akoma edansiom na yet me diatina onda. This Akoma edansiom na yet me diatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo re ni ebe medre yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo re ni ebe medre yetumpo. This Akoma edansiom na yet me diatina onda. This Akoma edansiom na yet me diatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo re ni ebe medre. Edansiom na yetu mi diatina ode. This Akoma edansiom na yetu mi diatina odo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ode. Ni ebe medre yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ode. Ni ebe medre yetumpo. Eko baby nko sivi. Oh how baby nko sivi. Ayaka baby nko sivi. Oh ham baby nko sivi. This Akoma edansiom na yetu mi diatina ode. This Akoma edansiom na yetu mi diatina ode. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ode. Ni ebe medre yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ode. Ni ebe medre yetumpo. Come on, COCV, come on, COCV, ASMTP and COCV, and you breathe and COCV. This Akoma edansiom na yet me diatina ode. This Akoma edansiom na yet me diatina ode. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ode. Ni ebe medre yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Ni ebe medre yetumpo. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Eka wara na ebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby sa na no zinzam. Eka cry na waka 30. Uncle Bob say the mob sound zero. Your baby you saw on page my eka can na wa de no po. The man worry aha Akoma 87.9 FM ne juada mebusmeni da etoso edu bako nyame adom wode yakọ weekend si na enyasam ketwa na ne memene da ene ne fiada nyina enafo edanti na ama ranse no adoso bre no adoso nenso sade tie bia no ene ewo se ye sorry free ye nkete so na ye badwuma akrompon ama ye nkwa ene ahoden no ede ewo se yetumi esori na ye de eba enunti baby awo bia no mechiachia na mema ema ena enyina nso happy Mother's Day onyame enkoso enhyamo na onhyamo yefunu de sebe ya omo ebetumi abehwemo ansana mofri atiazifo asase so enye ni a ono ankasa fefuro na watwamu afa wokon ni mu abedura bosome enkono na wako asupiti akoyi ato ho ono nko a ana yefre no ena obi ho a na onyi senda na nsoso wafa obi ema aye ne se ono ankasa ne de atete wono kama ye kanna no a ono so eka ho ebi enu nti ye mamu nyina happy Mother's Day onyame enkoso enshamo na onyemo adompa emidi edemakos baby awo bia no ka ye ho na akomemu nsam dwumadi no bre na aso wiai se ye de ebramo enu nti bomodi a enyiwa fidie no emfiri ha enu ye ntena kopem se no minsa ebebo enu mpachi enyiwa fidie no emfiri ha
ɛsiane sɛ dwumadi aka nyinaa no ɛsɛ ɛfata sɛ wɔn nso wotie bie na wohwɛ bie ɛwɔ yɛ social media no ɛno nti no nyinaa no sɛ wobɛba Facebook sɛ wohwɛ bi wɔ Facebook a ɛno ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM na wobɛfollow yɛn ɛwɔ Facebook walike yɛn page no wakɔmmɛnte na wahyɛ ɛde ama yɛn hyɛ kɔpem sɛ ɛbɛduru nipa baako pɛ ya ɔwɔ ɔman yi mu so ɛno nti na wɔn nso wɔatie na atumi aboa ama wabɛyɛ yɛ fan kɛseɛ paa YouTube ɛyɛ Akoma 87.9 YouTube ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛno nso wobɛsubscribe na wamia notification bell no so ɛbrɛ so a wobɛnya notification no na kyerɛ sɛ wɔn nso wahyɛ ama afoforɔ nso atumi anya bi ahwɛ Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club Hamburg Germany wɔnom ɛbɔ yɛn kyidɔm ɛna ɔbɛn sika information center ɛwɔ dwaben ɔdɔ ɛfɛ ɔbɛn sika abie mu ɛwɔ dwaben ɔdɔ ɛfɛ yɛ obiara nso ɛretie bie ɛno nti sɛ wɔn nso wabie mu a na kyerɛ sɛ wɔama yɛ so ate na sɛdeɛ ɔbɛn sika yɛama yɛ no wɔn nso wɔayɛ bisa ɛde ama na ɛnɛ wia deɛ mi bisa wɔn sɛ what are you too afraid of losing? What are you too afraid of losing? Nothing in this world truly belongs to you. Not the money, not the people, not the status, not even tomorrow. So hold everything with love, but never with fear. As I just say, peace begins when you stop treating temporary things like they were yours forever. Peace begins when you stop treating temporary things like they were yours forever. Bibi aniwa eka enipa so opem ewie. Enema bi wɔ hɔ a ɛba na asan akɔ. Ɛno nti wasomdwie no ɛba ɛwɔ mmerɛ a wobɛgyae sɛ wobɛhu nneɛma bi tebea bi a seesei wowɔ mu sɛ ɛbɛtena wo so afebɔɔ na mmom wobɛhunu sɛ season biara mmerɛ biara ne nea ɛba ɛno nti nea abɛtu yi ɛbɛfiri hɔ akɔ ɛbɛtwam sɛ wohu no saa no a aberɛ biara wonya peace of mind na meyareɛ yi deɛ wei deɛ bɛtena me so akɔpem sɛ mede bɛkɔ wuo mu o wonya asomdwie da because wofeel sɛ yadeɛ no bɛku wo ho ntɔwo da enti mehia yi enti mahokyerɛ yi ɛbɛtena me so saa akɔpem sɛ mede bɛkɔ wuo mu ana w'ani nyi wɔ abrabɔ mu da na wonya asomdwie da because aberɛ bia no wofeel sɛ ohia no anaa ahokyerɛ no ɛtena wo so a ɛde akɔ wɔ mu na wohunu sɛ wei deɛ ɛyɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛbɛduru baabi no bɛkɔ deɛ a then you have peace. Bibia ne where permanent. Bibia yɛ temporal. Ti yɛntreat no as such. Yɛntumi enya yasomdwie. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadi no. Yɛtena ase yɛde brɛ mo. Na nakua koko wɔ ha. Ɛnura. Yɛasɛm ketewa. Sɛ ayifo no yɛ wɔ sisi maame. Tumunda. Enye omo sisi fia ne bi nkwa na tumi ebu atopa ye mu sei ne tu ye na yakɔ akyire. Let me tell you, omo sisi fia no nkwa na eno na akua ma me hu no Mother's Day na say nua no gyina so kyɛ me o boy sisi asa spring ne shim no onwai no him ne tu nso na say deɛ ewu a ɛwɔ paa mu na esi drug wɛ nam kwampɔ ne so ɔwɔ so sɛ kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ ɔyɛ adeɛ mom na ɔbɔ mmɔden ama ɛnanom ɛbaayɛ Akoma Mother's Day special no maame mu wɔma wɔ manage paa akua moni adwuma
was a manager to a catrium, Atopana Quenti, Atopana Quenti. I was a man, I may, or whether by year, Quadia, Mississippi, a chanting, say also by Rian, Kutukrene, the Kotu being an hour now, or Besum, some Kotu, I don't know. As a robot, Macaho. Oh, and Ramoya, dear Anne, Akoma 87 FM, Moya, dear Ishmael, Oya, dear Nanabila, Nyasam Ketua, Beluchi Mo, Tim Nina, Nita, Mezemam, Hayford, Peggy, Winepo, okay. Sir John Evans, accountant Ajimai, and Abeyi Asante, Abeyi Mo, Mr. Victor. Chese team ni nyinaa wohu nia wobeyi na wagya bie Auntie Beatrice ona no was start one pastor promise mo na start ko inspect aduane a omo benu nyinaa na chese team ni nyinaa obia enyi ne ho afrim na obia ewo ho bi easy o na so obia yate nyame enhira obi abanija no na omo bonyum na manager di asa odi asa nyoma no menya kamaka because me yasa me de betu mitrim pa na ene me ba maka odi asa manager waya de wo so wo ho na wo fa no fifreti no wo tena se kakra no so de kakra manager adwuma ne azam gitu manager na me nshira ogina event mu akopem se yakogya no ya na me manager na won ko ya wie was yo me kwesisi no that's so because anopa no nsia no ye event create to be a won ko e be oda adwumam oda adwumam Mickey darling na Ismail mo ba himrachi ko Richie just obi a baby nti obi a my Mother's Day no yes special yes ebi mama yes ma I'm say manager ma nti no say enya so good a man no aduane impi hu no impi hu ni dia no na isa John me kase na baluji me say da ko ho me mama free ni trum na me tua ne de bia fa no akakaduro ne mesoa ono nti baluji nti me kwa akopɛ wa asa na da so no baluji nti me kwa akopɛ mesoa ni akakaduro na da bebe mu no ya fa no kwatu ni hwe ase ma na hyehye na next time obehu tema ye ma wono mo ntuman ene ejai ni me free maku na me ba ye no fresh ya na ba ye nti maku ni me nyina hye me easy ene ejai wasa no nkwa so no fa yo wasa no nkwa no fa kama kama pa kama eni gie no edu say ya na ema deserve say enwuna ajo kakra celebrate wo mo because ema ya ade celebrate omo ya celebrate omo pa omo ya ade omo ni fia ebo omo ni fia ebo ema papa ni wo fia oduru ho ahun say efie oba papa ewo mu grow fine lean grow beauty lean grow ma na omo no aduane no ye ma wo ma chede narrow prime water narrow surge energy drink ye de ma wonom ebi nya sure kama fe from sponsors yeah from your sponsors kama FR deodorant deodorant come on come papa omo enya bi
Omunya grow fine. Na Linggrow beauty LGB ono so ne rubber no ye honam sardine for Linggrow ampa chese wo de kasa usu tuntum mesi me gina chire wa na me hwanu yoma na me mesi ampa adepa ne ton ne ho ampa Belucci TV be fan team patch of Ferguson my we nnuane no jollof for papa bi we nya jollof musie ni bio dabi we dey jollof for papa eni se Jean Fakalan fra tomato sunua come up oh no more dey watch special share that coffee chiro kakra da aduane wo me hwene mu hey that's me fa na me kwaji bi adio na so me fa chiro wo kakra bi na me ban mama no amen ewura wo mu eje wa adwo a mama no by rent say still sa hold by year me pa chiro ma kwa baba wo nua TV bi aka once am ye nra Mother's Day akoma fam na nya sar ketua enya sar ketua kra ti aduane na etwa guo no we sorry no women's group no benno aduane cooking competition no on benno a eni epi hu yi me hu se John wadika who me say Sir John na no kwa was bajimpi hu me bajimpi hu wa bajinu hu che say o say you local food enti obia pe se wodi bi antano a enwo fie yantano a nuhu ne aprapransa no sare yantano a enu etomo ti bepie ba bi say ya na so bayro no obia ni stew we hu na betimi ayese obia ni ho konto Mother's Day special kwa akono ma ne yi wo mo nsa no me kasa kra ma bom enum kaka tezo bedira finger licking food she say would you better for one sasa can lick you ya gina ko si baby na gin boni wo mu ti say wo ta for one sano finger licking food say biani a would you better for one sa eno a ebi na ye obi de say ni nyina ahire no so biani nesi na biani a ti say na na wo so otwa ba ko better for the say na hu say aduane no ede asam keto eno a na enye aduane ba ko eno a mo ya ade enye aduane ba ko ache jollof banku banku ena jollof so be ka no ena mo de magi na wo no nze de just magi mahu ejefo ntuma na omusu gina ho no okay 1 2 chese Assemblies of God and Methodist for maame fo na eje omo ntuma no maame fo na eje omo ntuma no wait manyum na number to emomo enyum no endipa so unipa utumi kai enyum no enyum no se na mpese be kai na manager dey say ba kwa esie na yawo wanga mi ni wezi agongo izminya ya na mi ni wezi bekumi obekumi ebekume sweetie bra sweetie bra onane onuwa na kai oduwa na kai sweetie bro obekume another man obekume Baluchi maame fo na eje omo ntuma maame fo na omo eje omo ntuma aduane na na eche no
And higher fe a day. Obia. Papa. Obianya chedi ni bi kofi Obianya bi kofi ejidi e wo ba ye ne yetutu ye mpata on de obai wa meto yen na de na apata ne si wa na wo ho de onya ne de kofi na eno na eme nwanwa emewafo no gofa ban ma bisa se bi mo de ye duro no tina and this obusa bia pe grow fine entuma kura gu ho grow fine I see. I know na ya me nwanwa no emre we wo bia pe grow fine hwe na enhwe ena de da wo mutiri so ko mo de sam wo se ya pon ya ye kura ye be free wo no obi abetwa grow fine bi we asa chese no omoje ya ma we the secret ni ampa edisi onyame ya adom o china doctor ba wo busa no grow fine no secret no na ano edin obi e bisa unse adepa ne ton ne ho nti o ye edro ni yie nti wonom a eye ohun adwuma nti wohu a na wo ye de wo pebi nti eno ade anya sam ketwa entuma duku drinks ahodoɔ enra enuane ahodoɔ me kwa me de me won say kofi akoka ne kotu kofi akosu na na no ne mahu na ani o so aso oni ahode kofi anu wakwa ne ma ko we intense e wona abehu ne se pomate ato intense nti edrum rebi say na adwumayekuo bi keka wo mo ho na wo kai maamefuo say ya eya na enije unse da bia ekoye wo fie na nyame ye wadom na obi si pie kakra na mo wani meje kakra eya na efe my idea nyame shira yeda your sponsors Maggie yeda se oba e wo de se wo pe asomuduro bi na wo de agu aduano enim aduane nim na kyese ama aduane ni hwam no ehu apam je na fitikoti ana kwaje afiefie wo free Roma hair kra na eba na obi no aduane ewo askoha no de Maggie agumu obeti no Roma hair na aduane kawa no a me nua ja no ne friend be di anko wo mo yate na grow fine so wedidi no anom oba women's na wono na fe LG lengoro so with one product no kokwa nie tuntum nie enkura de nie chese obi a nso weni nko na nso benku wo ho omo oyere ahodo shower gel ahodo enu nti na wo so apɛ upe bia ofa nku ne semna bia me nua be ha wadwene ebe ha wadwene se na nso be wo se woni ni ase wo hwede ni ase me se wada ko pesa nku ni bi awia no ano odin ti onya lingro mbe kyerɛkyerɛ se de obesi ayuzi no abrebia rebie kokɔ muro mo tuntum se wio na kyese wo na wo kro no chocolate nso ne wo ba na ti jase yɛ I just want to watch you. Oh, sponsors na also na also mo mama nsaka wa. Casco. Boafo. Oh, na wo nya casco be boa pa. No bi na fa bo brebo no ho ban. No na eno wanya bi. Na Charistic Ventures nso so yasene Dr. Amwanupa Zahara Nupa ya wo pe bia me dia ye manigye pa eye ndi hebas. Okay, the year a free screening no, unless a couple of the adwumayefo no, or mobile screening. Oh, a cervical cancer screening, and near would be pressure, mobile checking ye, emotional pressure ye come out, no matter 2 for the Ubaya, Ubenya be no quite near 2 for your Shamsona a bureau, a Yimania Makrata, Sebra hospital, near shore come and Yama would know. Akome fam yenye mutei ni we manager onyame onshira eduma ye phone nyame onshira yenyina ema ya ntino na no ntino ya aduma manager ye dance e bi mra bi next year bra ebeso ya sana ma de omudi say ya yebo mo eba so next year ebeso ya sana kesi mumra mo meso ya sana mumra mfam tumeba ntumuga
Neba. Come. Sabre de enye mame ni kai mema wo akwaba ansa ene case na ye betina so no mame ni kai ma wo akwaba ye na ma na oho te sen acho nyame adom me ho ye yo wodin acho ye frame Mami Jane acho Janet Dien Ansu Jiabo Jennifer Ansu Jiabo Dimodru Jennifer hene na bae ampacho me free Kentampo Bono East. Okay. Na doma yinkro na be free by Kentampo na mete. Kentampo. Okay. Ewie. Pacho ewie dey boko. Pacho na me papa ye police officer. Nti na ye wo boga. Eho na ye wo me. Na sometime na omo transfer no ba Kumasi Central. Once Central Police Station. You transfer no papa ba Kumasi Central Police Station. Ya kan ye beti. Na sa na no. Eya pomode yansa. Nti na me nchia DJ Ike. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning no. Obaji na beshman mo se ba. Abro feel bre. Ya awie o. Nnemunti ya. Unime ya tense. You be obetiase. Na wanonom bi. Wabubobi. Wabubobi dia. Me dia asa. Okay. Nti even said 10 minutes ago. Me phone ni chewa. We call log and we say my friend Dr. 3 days. Na nkoma me ni dey say good morning be office. I say be ho na me send here. Na ba ho. Okay. Ma ba gibi. Because e eduru amenom. E be ya say menhu obi a makamfo eduru we ama no na why fresh. Na me no nom na me fa nkwa fresh. Nti no e o say men so me fresh. Yes, be bodam free fie. Ye free fie. Nti eduru no de men nom pa. To a woman ye no papa. And that TV no so no. E good morning heba mesha. Eduru we ye wie ye no. Ye hwehwe mu na ebusi immune system. Ye moja ntini ani nompe mu adwuma. Intima akọ eduru we kra de nka ye de to TV so a eni kwasa nka nipa ne kra mani di be 1 minute kra na nka no ansa we se me kopa bi ato. Ehe fa na menye bi ato. Simple. Reason ni na say eduru no ma umoja eye clean. Unompe mu eye strong. Wuntini mu etoto kama. Wunti atisa de wato bo baako na wode ekun no ma miensa. Eno na eda TV ni so no. Yenhwa de bi wo he because of say eduro ni ye moja ntini ni nompe mu adwuma ni ntino. Mama akọ bi ni say eno a na wonom. Men so eno a na menom. The producers ne wuti mu eno a na omonom. Atenti na etesa. Reason ni na ne say me mekọ akoto eduro bi menom menum wi a mekanfa me nua bi so benum bi onua so bekanfa ma onua na onua so anum bi eno ne asem no enti ye hwa de bi wa mama ko because of say eduro ne ye ntini ni moja ni nompe mu adwuma ni nti obi da sore na otese ni ntini mu twetwena me pa choma ha ho kra weduro eye good morning heba mixture eno na de television ne so no mama ko obi bada sore akase meti sasa menkase mu ya me ya menkase mu tutumi me nompe mu etwetweme de bi entina senko pepe nduro bia woni mi se ekoba ne sa na akopa penkile bi na ware anadwo no na adwo ne kakra oda na ebo be yetu ahomache na se ohwe mama akom repeat na afi na asen abebie na etutu ni sa ontumi nda bie mu da tie ekoba ne sa enkofa edura ebesoso anu o pa edura ebetu ase eno na ye good morning heba mission no nti nkase ye tuote ni pedua mu yi eno na de ye nam ba akokora ye mra wo de ye ata ahwe se bia nkase ni nkase ehia e wo ni pedua mu no obonu makasa wo joint no ye ahwe se tima chiwo bi ba hwa ye ahwe se de wo feeling wo ti pain ankasa nti mesrawo pe edura ebeboa wo betu ase de ama wo ena ejuma ye eya ena wanye adwuma nso na waye wia enra me ne nua ba ko hia na odi nkomo no ga em say Ike obeje di se bosome ba ko 400 million e ka me boy wo me yare ho ene na ma ko metena metaka no se ayale apomudin a eye bucket ye kan say atere ba ko no emfa so wo so bebre e chen ayarehwe bucket ba ko tienie pa enti betena ase ama yare abebo ansa na kase kwotwe moja kopa eduro we bra koto eduro we no mesraw enke ne ya wunya yare ye ya
pe eduru na yefa ni say good morning herbal mixture no ene ne de TV no so no mama ko be je di say ye wura herbal shop na pharmacy na drug store ye eduru na nso to nso to eye mo wan na what bi baby to say ye can one say you can boachi ansa Cape Coast na what be your request 20 cartons na what be ya ekire wo se enkrofo a eto eduro no nom no omo di adanse eba mama wo kona se bi o wa ye lucky ento ba ko nto mienu tododo se de ebe ya obesan da no mame ba ko se mo eduro no menum ya no me na se ta pa ejai me hu se kwa na ekofo mbete eduro na asa mitu ana mo ko drugstore na me koto ho no yese asa na me se mame waso na edin ukwa eduro no yeduro we ye ntra nhwe o maka obi o fro se uka so nto dodo kwa se me to ba kwa akotra hwe yeduro no ye nso nhwe tono preko because wodi ko no kwa akwaje wo afi aji we wie na wo kopa dodo no obekwa se asa just wo twen na wo twe asa because omo nso omo go drugstore no pharmacy wo no omo twen na wo no mo abaje enti wo bekọ no otu eduro no bottle ba ko a eni kwan se edi na wo twe wo nchen na just I wan no wonom to so awurade a mama ko onim ade yi wonom to so na ye adwuma enti hwe se wakọ no ba ko na afi watwen abosome ansa wasen akọtọ ba ko ebi se na opese eduro no ye adwuma fa enti mama ko ye hwe ade obi owo eduro anadwo a ose mintumi nda obepra kotira betiri sabacho wedro na de TV no so no eye good morning herbal mixture mama ko obi a nani so tabri ni pa wo wa woni so be kine wo se ya asa edan itwa no ho woni so be ko ntwa ho saa me pa cho eni die ni ahobrasem wedro eye good morning herbal mixture eno na de television no so no mama ko obi be franya ye complain bi se menka se yi bi wo me ti se menka se mu tutumi me chinka se kwa de na asai me pa cho nyame adom se nane de di kan a wutie ba ma ko a watemenka why lucky papa wonso bi o a wotatie pa na mmom onfa asam nya asam onfa boga nya so an watena ho na wodi Thomas a chinye bi atu wutiri mu sa me pa cho of Thomas kra ne wo sesa kope good morning herbal mission bi na ye den na nom anopa ewia enyimre wudidi wia na wanom obitumi frɛ nkasa me wo sa me de duro so nanso me num mu aduro no bi ka ho no enne me hu sa first na me ntumi didi no onsa mama akọ osafo edidi ho ye de ma omo pa but wouldn't be or osa non paid the for you don't be mano. Would your man be not pay we any man or pay we any mre or no one in no that's not one no or bet to me for good morning no so the kama Emma ne druno so no one because us say draw one away in the dear sakwa how and no good morning heba mecha nem put busu appetite no wo to me the kama na abo ye hwa de bi wa ha obi o wa na nan aye titiriti ni ne peja o wa na nsei asa ka bom e wo so se ya me pa cho num good morning heba mesha mama ko da na ma me ba ko fra ni kunu adanse ni wodi ma na afekwa na aye serie o se ni kunu na ma nsa na da na ho te se police na aye na attention ogina fa akosa na dan ya o se ohun se stroke na eboboba ono no munduro saa na ya na otatie yin ya kase ye duro ni ye moja ntini ni nompe mu adwumenti no okopa eduro ni bi ma ni kunu ama ni kunu no mu afo se be ma no num eduro we de ohun se ne nsa na eda ne ho no na wotwe ni nyina afa ne be ma no tumi pagya ne nsa otumi pagya benku no opagya nimfa opagya nimfa no opagya benku afo otumi tu na nan tutu na kama no eh mu aduro etumi pagya stroke for free mpaso na ya se bo tie betena ha na ya de akan ya dance de ne ho emprempren ya make say driver ni bi tie mi okotena sie nim na onan obesi fomu no na eye nondu anajo mama ko ekoba ne sa wodi sisie na atena se achentimi ba ha manage ma akosu pa because wo hwa no wo ha no asole gina na so kakra na watenetini mu kakra driver ni betena sie ni mu sa obi akotena office etie yan watena office sa fiti anopo akotena so ba sorry a this wo kofie ekoba sa amaman etake place e wo sisie ni mu in the view of that no moje ni ntumi mforo ensane nkomba eye dan de obe encounter eye sisi yare nti ukoduru fie pe wo yere se eh woni mi nhia na adane ntokwa na wakofo oba na wakoye se na adane ntokwa nkwa me pa chaw num good morning heba mesha driver for ne mesra mo ntina mama akoye program yi o num good morning heba mesha mo mane ye mundro mama akwafe ye ni nkomo bi obi tie yen woni mi yare ade na atufom koko na insurance cancer fewrade ne Dr. 3 days nyankopon se koko nso de na eduro pa na de television so awohwe di nti na meka sa koko fo nonom franye di adanse ya papa enti breketo aka me di wo kasa me ni wodi nkomo no di amike nie kope eduro e fa ne se good morning heba mixture me se pe eduro ben good morning heba mixture wo di koko no hwe na nse won sa wogye wonan a na
or the same mojebi efiri waje na mu wagya nan mu eba obi nso begya ne nan oba papa no to no na moje bi wo tissue ni mu obi nso de eba na asa no kokobo na ipie obi nso gya ne nan otisa no to hyehye no me pa cho we draw a good morning herbal mixture and the television no so no mama ko obi be frame aka say me chinkese tumi tutumia na ma adwen ya me say eye me spinal cord na yesa ba obekom no na eye koko na tele ho ye wo sa no wanhwe ne ya wunhunu wenye obi ma na meka no kra nkyere opa wunhu da nanse wodwonso a wote se obema mu tutu emu hyehye wo ne wo yiri hye kra na wunhu nsane wa wote pain pa wo obema mu ya wo pa wanhwe ne ya obi beka kye say infections na wanundum infections eduro se be kwa nkeko obema na twia na etwikom ya na eya ketwa woni me de enti a koko na aya wo sa no na mama akoye nnuane a yedi ne wo ya bere bom ne Ghana ha special no koko nko a na ede braye enti se wo tie mi amsraw kope edura e fa ne say good morning herbal mixture and the television no so no ukwa twa ne picture na fa kwa kire de wo ho no enkwa kire ya de animu ukwa kire mu a okwa sese nduro de amaw e ma obekwa akonom no afi na wo ho nto enti ukwa wo se me pe duro we bi ya friend is say good morning herbal mixture mama akonduro no me soro so no de boy de boy ye mpanimfo no mere wane nkokora no eye obi o ho a okoda na dwo se award me ye di ntume wo fe ne be kurum no so still award nko obi ehwe me nani wapose nani saa nani so ayi no tum nani so asa abo na egu nani so ye be kom no na eye koko na eha ne saa obi o ho age so chest persons wetumi anante obi o ho nani no ho ade red asa black koko na atogu woni so saa no koko tumi tugu hu na mu ani na wudwale asa wo ho ye wo hene nti nanse wa hu sa wudwale na wo ho ye wo hene no eye bibia o enku na wo de sresa wo we de no wanhwe wo di agora wo ka komo na nso obeni nom good morning herbal mixture mama akobobo no na mami na me nso so na me ni ahwefo ne telefone ni nkomo mo e wo phone no so number ni 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 just to be a obewremu no osempe good morning herbal mixture obenye biato e ma me mubo baby ne wankwa ha ho ho wo de kodраsto na eben wona okwa osempe good morning herbal mixture mama ko ahofa ne de bia nyini ano odi good morning I wonderful that's it aha Akoma 87.9 FM on your TV yenko na yenu ba Jane enkodi enkomo Jane ti na o papa post ni na ye transfer no eba Kumase hanom to asoma me ti ma mpacho we na eda no omoko 9 duty enti na fofi anto ata akronfo bonitu e mani free mu enti afi na one me maame wo ye no so na omo a separate kakra ti ye ne ye bibia wie ye afi me maame na hwe me afiti na me wo 4 years ebesi sabri ma wie school nyina wie na nti dano na me call doma me call me so ahonom me auntie ba ko de odi me papa achi wono ye nurse e wo ho ti me call ye na ofre ni nua mo say maba nti me papa kasa ne nya musu me papa si fie wo doma ahonom nti nka omo ma me edan no bi dan no em se omo emo de ama han na bi mu so ti ma busuafo no nti omo yi ba ko ma me na me so me mfa enti ofre ni nua mo na ono omu tu sa gina no manim na omo ka sa omo de omo mpene emma me dan no bi na me papa so ye mienu ba ko do ma ho no ono so ne maame ye different mother nti ono de omo yi ba ko ama no nti omo ka sa omo maame maame so ani omo ham so omo sister omo maame nti me so e ba sa no wo de efie ne paper ama me se ya na mo ametu bia no me so mintu ti ma me ba ya amasam no okay me da se tu papa na your friend saying pacho the late Collins Ansu Jiabo okay opening Collins Jiabo okay na year ben no free mu pacho free mu 5th May 1995 I see no one fee be saying pacho me ana ono
O papa. Pacho na obey 38 years. And you know, sir. To film now won't be Pacho na me 3 years. Sir. Pacho. Tina station ben o. Pacho na Sabren the 3 years you been. Na e central hanum adum Central Police Station. I will film no man worry. Pacho there no ma separate beds. Ase me call ye no ni nyina aye no mu no after say me nyina ye no na mete. Oh okay. Ne pictures so kura bi wo ye ho bebre. O ma me friends eh. Pacho me ma me dictate ofori. Nti o papa e film no obey ye ne bi. Me pacho me papa free mu no em say ono wo se wante ne ntem bet ase na ono wo boga honom. Nti akire na ode me eba ho no. Oh na che say na abusuafo ennim wo ennim se o papa omo de hye no ene wo maame awo eba ye friend say na abusuafo no ya we ana say o papa free mu wie na maame de obekire Pacho na me papa nua panyi baako bema ono na chimienu ne me papa ono de na oba boga ho nti na woni me maame nyina ma me so akora ka kire me se oba obeka kire wo mu e wo ho se me papa ne obi awo no and boga I want first no wo me pacho ye transfer na aba masi oh okay but oye asantine me pacho na wo maame so me pacho me maame so ye bononi ono ye bono okay nti at the age of 3 years ena o papa free me pacho okay nti no o papa free mo no sa ajapade no oye no wen me pacho ye no ni krom doma ofri doma hinkro I see no we wie ansa wo free mo ana no waduru ba wo free mo na busia to aso me pacho according to me so ano o say ase na waye woduru ayi say ye boso but na waton waje chance na dada chance na wode be boso no de wo ho but nwia no na ono na odi animu ma omoto kan ho a wode boss nti like want me am plaster ni nyina nti wode bi ma obi a etena mu a na waje sika no na wode ye saa na ono no ka kire nti o papa ene o maame ewo wonko a me pacho okay ena osan ne obi so wo doma ho oni pakro ne ma no eye peniche wana wo ye peniche wana pacho menua no ono o chen me kakra okay muni ni mo ho me pacho okay nti ebra wo papa free mo no na oware fofora oba bi ti aware ase a one ne wo ma me pacho oni no oni oba bi so te ho a o ma wo mienu de na ono no menim em say sorry miti o kasa ti menim em say ono de o ye different ayima o ajapade ma o mo no okay ti emane ka menim nwia ya ono no so freedom a ho no nanka we nu na enka yeso e wo say fa because according to menua no ne maame me ko ho na o kan ni nyina kire okay unua ne maame okay o step mother me pacho okay nti edan no munim ho ba bi efie no won munim ho me pacho aminim ho pa wunya efie sen ansa na hunu say because 3 years the papa with 3 years dey na wo sha tita ma no oye say japade nyina we hunu nti unyini drubri sen a sa wo ko papa abusuafo akoka tro mo say ni say wo so pa japade ni because o papa with 3 years and I just say wunyini ko wani mu ansa na watumi akọ pa japade me pacho na manyi pa na ma wie senior high kra uwie SS ansa na wo ko ho me pacho nti wo ko ye de na o ma complete me pacho say ni on beju atum because according to na abusuafo no nim say o papa ne wo maame e wo ho wa nya ne ho ade na o mo twempana e na wo free mu e ba ye okay nti o mo ye aware nti no wo wie SHS na e na wo ko ho wo ko na me maame nyina akra na eko oh okay wo ko na o ma complete me pacho nti no maame ko mu ko si hwan so ekosi me auntie na me ka so odi me papa chi no ono ye nurse e wo doma what you say me pacho okay ti ono na e ka so o ma che ejaw ana wo de wo ho pacho wankasa o ma che eja me ono na ka se dan no ba ko wo ho da eno de obi anim ba se dan na busuafo na tim o papa
enuanom na titim me pacho nti nka omo fa eno no mame ba ko na da ho kwa aha e mame na omo se omo mokɔ asetena na wo maame wo ɛna wo sewa no ɛna abusuafoɔ no aka ne bi anaasɛ wɔn mo kɔ hɔ wie mo kɔɔ ɛna wo sewa no ne abusua no aka ne di nkɔmɔ na ɔbɛma wo feedback sɛ ɔmo mfɛ ma wo pacho me ne me maame kɔ hɔ no ye sign ba ye call back to Kentampo ti achie na me nko a me sign kɔ ye ti me kɔ ye na me so ha e ka sɛ dan no ebi da hɔ enti omo mfa eno no mame na me nso me mfa because me so me kan ho bi ɛma ne bi te hɔ apart from wo papa nuanom na ɔmo tete dan ne mu no wo nuanom bi ɔmanya bi me pacho me nua na ɔwɔ dɔma no ɔno ɔmama no baako bet ɔde ama han wɔn te hɔ bi ɔna yɛ pɛni ba foforɔ mpacho ɔno de ɔde ne de ama I see na ebia abusua ne kasa yɛ ma wo no ebia na ɔmo wɔ nyinaso bi ebia na wo papa efiri mu no wayɛ ne will ɛda hɔ a wakyɛ agyapadeɛ no ɛde ama enipa binom a osusu sɛ ɛsɛ fata sɛ ɔma wɔnom bi nti no sɛ wɔn akyɛ a wɔn ntumi nyɛ bi ɛmfa ma will bi da hɔ a wɔn hwɛ so me pacho me so anka bibi sa nche ɔde paper no ne maame me hwɛ paper ɛwɔ ha sɛ ɛyɛ efie no ho papers na hwan na di wo papa deɛ because menim sɛ deɛ odi adeɛ no na papers no nyinaa bɛkɔ ne hɔ nti hwan na di adeɛ yɛ wosi wɔatumi afa efie papers atumi ɛde ama ɔprɛko pɛ saa hwan na di adeɛ wo papa firi mu no me pacho em sɛ nipa no ɔno so aka baabi no waka baabi a ɔde n'akyi gya obi ma pacho na ɛno so ɔmo ha nti yɛkɔ ya yɛdi kan mesoa ne ɔmo ne nua mo kasa yɛ ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo mame nti ɛma ɔmo mesoa kasa yɛde memfa nkɔto abusua panyin anim sɛ na ɛbɛyɛ a ɛkɔ baabi a ɔmo bebisa sɛ ebi a asɛm no baayɛ no metu ho anamo sɛn ti me de koto ɔmo abusua panyin up till date ɔno so wa ma me emu ayɛ papa biara because sɛ mmarima wɔ hɔ a ɔbaa hwɛ akyire mmarima wɔ hɔ a mmaa tumi hwɛ akyire because sɛ papers ne nyinaa wɔ wosewa ne hɔ a meaning sɛ ɔno na ɛhwɛ akyire mepakyɛ ɔno na ɛneɛ sɛ ɛdan no bi wɔ hɔ a sɛ ɔno na ɛhwɛ akyire a na dan no bi da hɔ kɔ a obi anem a ka ɔwɔ tumi sɛ bi anka wɔde ma anaa ma mpakyɛ me soa no ɔmo ka akyire ɛna ɔka sɛ saa dan no ɔno ne ba te bi mu o na saa dan na ɛda hɔ no so ɔno ne nana ne ba na ɔte mu no ɛma ɔmo yɛ tere ɛnananomfoɔ nyinaa bɛnya fie no bi na ɔba yɛ bi nti ɔmo no so nya baabi nda nti ɔmo no ɔda hɔ mpakyɛ mi ɔma mamrɛ nananom nya fie ɛnya dan dɛm but ɔba ɛnya bi bi a na ɔma mamrɛ no because wei deɛ ɛpo ɛna ɔmo yɛ aware ɔn sɛ ebetumi aba sɛ wo maame ɛne wo papa ɛwɔ yɛ no na papa na amfa wo ama amɛkyia na wo maame amɛkyerɛ wɔn sɛ bi a wɔne na ɛwɔ hɔ wɔne na wo baako abusua no obiara nim wo maame ɛna bi a wo papa awuo ɛna ɔbaa bi ayi ne ti na no koraa no sɛ wopɛ sɛ wohu no sɛ akwaraa no ɛyɛ ne deɛ a mmara kwan mu no wotumi ɛgye sample yɛdeɛ n'ani ate ehu no sɛ ampa ɛyɛ ne ba anaasɛ ɔbaa no ahyɛ da na ɔde ne ba sɛ ɔte aseɛ ɛnso wei no abusua nim wo papa tama wɔn firi mu na wusa 3 years deɛ sɛ no ne wo maame communicate anaasɛ deɛ nam so ma wɔn mu gya na gye sɛ bi a wo maame ɛna betumi aka saa wei nyinaa sɛ ɔte aseɛ nti efiri da wokɔ hɔ no unsa ono maame mo nsa nkɔ hɔ biem me pacho da bi me na masan kɔ hɔ a ɔka like ɔmo ka sɛ wɔn fa dan no mame a ɔsɛ ne nana am so ɛbɛ abɛtena no na ne nana no ba bɛ why na ka asɛm no me so a ɔmo ka akyire no last born ya your friends eh ɔde Dora ne nana no mo bɛtena fie hɔ saa dan so ne nana no mo no ɛna boa wo papa nyame fa ne kransi ye ɛboa wo papa ma ne si fie no ana ma mpacho ɛnde me to me wo mo hwe anwea wo mo kɔ nsu paa ebia na ne nanam no mu ye bi na wo mo wɔfa
Eddie way ni jawo because nti eba epedan was me nana. Wabra wanya bitimu ene etune fa wo de ne ma nana no mo e. Akoma FM 87.9 Kumasi. Dan Akoma, how many bedroom? Actually, me say 7 or 8. Hey, na say self-contained. Like oko peacekeeping or Cambodia. Nti oba ye no e no oko police no kura ya me hwa anche bia. Oko peacekeeping. Patwa nti oba ya ska wonya ye na odi be yes. Oh. Hey, nti central na no wo na mensu. Aya Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wo hwɛ na wo suo no Akoma FM 87.9 Kumasi. That is a shuma papa kra ofri mu how many years? Actually, it was 5th May 1995. At the age of 30, almost 31 or 32. How? Me mama ana ahwe me saa besin. Me papa. O papa se tama, o mama se tama na o papa ti ase ne de na. O so call peacekeeping no kura nyina na o mane no pa. Nti o hwa obaye no na omu separate ya me ende me too. O na se so call peacekeeping na no mama na wo ho. Me patwa. Oh, I see. Ya ne ya wo na se okoba ye no ansa na o ma me benyin sen wa wo. Me pacha o se okona onyem me be 7 months nti oba ye na wa wo me. Still okoye nyina na o mane. Ansa na oba ye a ye wo me a o tu me din. Ansa na wo free burger no nti e me se okọ transfer no mu no na sa separation no ba ye na ndem me to me chere. Nti ye tu din na busuafo no ma me bi. Ye o ma me tu din no. O papa wan frebusuani bi amana metra se bi. Oh, etu bi a 87.9 Kumasi. 80 die. Eba. Ayi oba one ne maame gyaye no. Okoko fa no on de waye bi e de ama no. Enti sa 8 or 7 or 8 bedrooms ne de. Sa oba ne ma omo ma ho. Enti nkade akai eye wo na wo nua ba ko no mienu pe mienu two ani bra mombo ani briade wo eye asa be kredi mudidi a mumu obi ni bi mudidi a mumu obi ni bi wo bi a wo ko peacekeeping nyina wo no ma me kwanye 87.9 Kumasi. Wo papa ko ye nyina wo anyi nani wa mane maame ya akopim se wo firi ho ba ye o masanya ba betna hwe ne ba me nya 3 years eno posi ni am Roberts boni tuo na 8 bedrooms oh there be mama yesa ebusia for mama yesa mu amaka no mama yesa so okasa wonana ba beche ba nya bia so nana wodi a wuti fa manuel fa manana ntrem we so nana no hu ya ho sa bia fa ntrem apa oh mama Adebre ya na esese nipa ti asiese obia bewu sa pepepe nti se wo yire wo ho na kenkan wanim na botiri bodina wo so wo de ebe so na wo de nya hwe obia beko nti ya na mpese nke esese ne se asemesi mmere na aso na me nso me de beba sofo bi na kan wo si funu ya yepegye me ho so bia ho meti obi esu bia ho tete no na mo madwene ho de obekọ second wo ya yepegye no 87.9 Kumasi. who is next it is also sane amani nyina bobo na wa nwini nipa ho no wa nya atenka wo so obegya ho akọ na akobu akonta sei. We dear a power specialist eba hospital. Nyame nhyira mo adwuma mo ye na ye de ye ba se dia na ye beka impuntu asem. Asekire ne se nipa sa woni ahoden a woni hwie o. Wo woni madan ma na woni ahoden a wodi be fra ni nyina be kadem. Sa pepe na sa wu se ye ade ba ko ya ekoso Ghana ha. Mi angasa meti ha no me hu meti na me wira ho ene se yedi galamsey yewi ani anom galamsey yewi ani ada galamsey
ni ye fra galamsey eno na mete ha me ka ne sesia sa wo nipa da sani wo yire wo ho a na wo nya sika bebre na wo ni ahoto a wo diska no e be ye den ye wi a ne ya wo nkuntunsini ya wo nkuntunsini hwe akola wa wo na wo beda ho nti wadwene ne da ache ho na wo so ko gya na hwan ne beba ye didi enye o ye no nye e bibia nya nti mesra mo ma yensisi ni yie asekire ne se wo tena consulting room ho a asema make wo be hu nani so na wo so de be kwa adwindwin papa e die nipa ye nam ho nyina sebe mpraduasa ye kidney ho wo how ye kidney asay a kwabrani beba wo bibia wo beba bia oni kidney sister wo na nephritis oni nephritis a wo kidney stones oni kidney stones a kese kidney adai na wo se basa nyina so be say kidney no kidney yare ba kwefe no parenchyma disease ubonhu se kidney na ye fita sako ege se kidney na oho no no so wapuro so wahuno so wahyensuo wuntumi hu ne nade ban kora enso wona wo ho no e ba be se kidney no afi oni para se ni ubonhu se usisi ojo ho anye etwe fa oni etwe fa unkemu a me kire wo lower abdomen ha no na so sisi aki na so pan aki abiri bia na kuta wo na etwe na sa kidney no 60 tar ho ahono kidney na hono na wo hwa bede no anya hoto ye mi kire wo kwabana ni ya onam ho ya ono so sa wo fatty liver ye stradianka sa adon mi hu asam no kampo chese brebo besia be da ho no srade ye mu ma se den na me da bia ya na me ka me se brebo hu se srade be mo wuni me ne kire de kire ne se eyefin ati kire ne se brebo no nya adwuma ye wo sori a wuni di ye nkonkomu aduane nko ana wudie wo sori a ne ma trotro chese ade ya ye friend fiber ye ya hahan eye adua chese wudie wuni bio enti wo brebo no ono no ne man kese na wo de ma no no obe sone so wo wi ade ebe kan brebo de ye son ye ene je ni peduam ene sibu ne ma fi nyina wontumi nya na oge fi na gum enti na chese wo a wo na mi toto kan ball ankasa ena ahye wo yefunu mu ma afi na wo so wontumi na afi na wo so wo mfe twom afi na so wo bo afi na so yefunu bibi ni nam kukuru wo fu ya ese dokusi wo fu na hye okwabana ne a wo pe ba no wo se menyim da bi enye ba ya awere hosem na we yefunu no mu wudi agora wo mu sa anye ye wo kidney nye wudi agora wo mu brebo nye afi okwabrane a wonam ho na afi wo fu ba be ho no e ba ne sa na aye ni beresem mpacho mo nyi numbers no na sa mre doctor bi aka cho so wo kidney mu how a ebe fa wudi akona nanom ho wonse do sebi ewo di obi a be wu na kwan be fa so akoro no yade bi wo ho achi wa wo be bre se kidney ye wa ho nsuo kura wonum bi wo omo da dialysis so no omo num nsuo so kete ni yesusu ama wo na mesisi hwe na we pa nti wo baye ne dai aduane we wuni emani nuru sampempen so no e ba sa na ya asefam sam na ya ni bresam ginamba ne ntempa na twi anamon ye kira kwan ba ko wo kwabenya akwankran pumpuni mantem mu bra wo de wani akire mu wo pokuase ana wo firi pokuase nso ko kwabenya o simesi wo power bus stop ye kwabenya kumase nso ye wadua ya junction wo fiyase bra wani kire mu wo aputuega na takra de nso wo anaji estate mpacho ba papa namba no tudwa panamba no tudwa na wiase ayi wo mu no so wanhwe yi a unhu ni yie mesra mo muntua na montem na power muntini ya bie ya pono de odi kidney baaye ahoto aba de odi srade e wo boroboro mu baaye ahoto aba de odi hepatitis A B C D brebo mu yare a chese emoa bone ye virus aye brebo mu ma wadware ya wie ho ayefe na wo inside ho de niam nkoyie de number no na bra na ye for your number na 0244 54 22 0244 54 22 afei 0200 38 31 0200 38 31
obi se me de WhatsApp no so ene ye bon komo ebeye ye bebre no a wa kwantuo mu nti no WhatsApp no ya na eboa wo mo pa obi so ho bi a wakotwa scan bi opese o de send doctor na wo hwese na esitie component form minimum no utwa de send doctor na de afa WhatsApp line yi so 0555 79 78 78 0555 79 78 78 Pacho say esikire yade pa wo me kire diabetes obi na boy nwum wo si ma enye esikire yare ba diabetes woni pa kro woni ni a wo pese wo kire kra o isan say diabetes ye yare a eye ni bire adibire yare papa oni para sani a wonam ni hu ye ni say twontwon kese ni hu nyina etito onipa na wonam no waye twon won say sikire atiri wo mu na wo de hwese wo hono gelasi wo na wanie na ache kakra ayese peche sa na nipa na wonam no waye o na sebi obi se medwunso ya meka hwe na sikire wo pa ka adwanan no so hwe bo hu say yes ehokora na sikire ni doso wo wi amfifire tiwa sikire wom kese nipa na sani a wonam we wasoku na ona wona mema no me be ma nya adwuma papa entimi nya adwuma eye ntini na ye be ma na ntini be na wo ho ni nyina mu asoku asikire gale wom adai na wo se basa wani nya adwuma yie kese wo nipa dua nyina teto edwa na dwa wontumi na wonse wo de sa se kuro na ato nan no mimpa bibiduro se kuro ena da wo nan no mesra mo monya ne ntam na momfa kuro no mra ne ye mamoduro ne kuro no nkoda boko esanse se wanhwe ya woto ne atwa na baako anya si atwa na baako wi a eye automatic se ye twa baako no de asan se ye sikire ne da so wo mogya nim na ya hono no na soku no utira nya ne atwa baako aka ho na afa ye twitwa be ka he afa oni bada sani ubeko wuo no aka kuntunsini afa na wokọ wo hwa anti we wasomadwo mesrɛ mo ɛnan na duru bre bi ana aporo on sɛ sikire wo ni padua ne mun nti duru bi be na mo wo murka saa bre ye wo ya na ye mi a enkoro no tua na monte na fu ani kire mu wo pa wa na ba ye be mu oduro na ya ma obi amia na wo no maduro no nso sikire na tia ma oni padua ne mu atɔ na akɔda ma watimi ada sikire ya yarefo o pesa wo da wontumi na da mesrɛ wo saa mre fibroid akɛseɛ na hyehyɛ nipa na sani yam nsam ha maame bi ba ya ahye yɛ sie ya mesɔre ma be wo se mafunu ma yɛ ma minti ni mo de nyina hwe o wo se na funu mu ayɛ ma bibi hyem nti aduane bi entimi nwuram ye kotwa ya fibroid no wato no boase kese wo kye akwala ya wo no kora de nato ni weight ne kakraka ya woda ho we nyina wo hwe a ase kora ne se nti mesrɛ mo mmɔden na muntu ana montem ye fibroid a wo ba ye be mu oduru esikire yade ye be mu oduru in fact ye pressure na wakoma etu pam wakoma ne betimi ato pam wanhwe yi a wo baka se wuwie ni Akoma na twu gidi tua na mo ne bra ye be mo woduro saafo na wo mo ba wo mo de akoma hono ye kwa ye sise ye kwa ye si akoma na hono e na atwumfo aki twumfa obo edura na adwo na ado nsa to nsa bonkum so a obaka se obi na gina wo sukuta ba o se kama osore wutimi na ho bo modi ne tua na mo ne fu ani kire mo wo power specialist herbal hospital na muntini ye wo ho prostate no nso no mba etimi ma yade wom prostate na hono enti ebede na dwunso na ba bomodi na ni nyina muntu hu anamo ansa na meja ma afia no no so de ehu aduro no enuro na ye wo no atu gwa no mesere mo muntini ye wo ho e ma munyidi mu ho akinye enofo no dwa de ma atwe e ma munyidi mu ho akinye nka me mpa bibiduro esanse bankia ye die ye bibiduro fita no ye bibiduro mi kire onura yare ye hwe beji wo nsem e na bio kontomire ye duro kontomire yare ye hwe ye kire wo be ye onwanwo enti meka se wo kire bibiduro na wo wi a wadi kontomire wadi akwa bia na me sha wo se wo kire wo nkran wo se wo kire o kan se dokono wo kire dokono ezo onum koko samra igbefu koko no onum enti o ma to ni di o si atasa ba he konhie enum koko wo kire bibiduro na nso di bibiduro enya ne kwanso no nyame na dun ye e na opegya na nsa na odwene ye hu na odi aduane ne ma ye na odi ha na ma ye se ye mfa nsa nyarewa nti mpa cho susu na gigi wankasa wo akinye de tua na montempa na fu ani kire mu power specialist herbal hospital
na ye ka ne sɛ yie na kyɛ sɛ yɛn nnuro no nso nkurɔfoɔ gu so a wɔn mu di ho adanseɛ nti wo nso bɛgye wo deɛ na bobɔ bi kɔ nipaduam na nyɛ adwuma ɛma wo edua ya na me sɛ eduro wei deɛ sɛneɛ amanfoɔ si di ho adanseɛ no nyɛ asɛm ketewa koraa obi si me yɛfunu keka baa yɛ ana mentimi koraa mebo ano hyehye me medidi aduane gyinagyina mebo so asɛ meyɛ afe ɛne gyinagyina mbo so saa na mea mede me nsa akɔwɔ wɔ me minim na aduane no pie obi si me nidi yɛ nso a asɛm ara nko kyɛ sɛ meyɛ mu yɛ meyɛ ankasa mepakyɛw wonya dua ya na wonom a ɛbɛyɛ adwuma no nyinaa ɛde ama wɔn atɔ bi anom no ɛnɛ saafoɔ no nyinaa ɛredi adanseɛ nti wo so wote hɔ na wofa saa ɔhaw no mu wofa saa problem no mu a ɛnoa ne ɛdua ya ɛno ɛna ɛbɛboa woɔ na afei nso so no herbal mixture no nso deɛ no mefrɛ ne sɛ ɛyɛ general ɛsiane sɛ ɛyɛ adwuma wɔ nipadua no mu nyinaa kyɛ sɛ immune booster papapaa obi wɔ hɔ nom a de biara wayɛ mmerɛ menyare nso mente apɔ saa deɛ no a yɛrekɔ so wɔ nkurɔfoɔ nipadua no mu no wonya herbal mixture no anonom a ɛboa nipadua no ma nkwamoa no ɛpagyapagya ne ho ka ne ho ɛyi adwuma ɛboa ma de biara bonsa ahoɔden ɛwɔ hɔ no papaapa na yɛde adua ya ointment no nso yɛde asrasra wɔn sɛ maakɔ yɛyɛ adwuma a yɛdi akɔneaba ɛbɛdu baabi bonsa honam yaw mmerɛ wonya ointment na ade sra a wobonsa ma wotumi da sɛ fam nsansan ne saa nneɛma no nyinaa wode sra a ɛbɛyi no nyinaa firi hɔ nom ama wo na yɛsɔre memfa yɛkyira kwan no ɛnto dwa woba ɛyɛ Kumase ha yɛwɔ fɛyi ase yɛne Jasbro filling station no ɛdi nhwɛni mu fɛyi ase afei nkranfoɔ nso nkɔ Kwabenya ACP main road ne so hɔ no a Pokuase Kwabenya Pokuase afei Takradefoɔ nso ɛbɛkɔ Anaji estate yɛne Anaji primary school no ɛna kyɛ sɛ ɛdi nhwɛni mu sɛ nti no bɔmmɔden ne bra na bɛgye wayaresa ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital yɛ namba no gye na frɛ Dr. Sisi a ɛyɛ 0244 54 44 22 0200 38 31 and a WhatsApp no a 0555 79 78 78. Nso yɛ da mo ase Nyankopɔn nhyira mo ne adwuma pa mo yɛ. Aha Akoma 87.9 FM na fe onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na fe wotie no yɛne yɛnua ba Jennifer Ansu Jiaboɔ ɛna edi nkɔmɔ na Jennifer ekyiremu a ɔpapa ɛyɛ posini na okohyia ne nkwanhyia wuo na ɔpapa efiri mu no osifie nso sesei papa abusuafoɔ no wɔnom akyɛ efie no best 7 bedrooms baako aka ne se wa baako se mfama no a ɔpapa ka kyerɛ sɛ ɔde ma ne nana ababedem ɛno ɛyɛ de ɛyɛ yate ɛne wɔ studio ha yɛnim de ɔmo nso ɛbɛka ɛde akyerɛ yɛn ɛwɔ mu sɛ na usadeɛ but o papa na what's the last station ɛyɛ Kumase ɛhefa Central police station edu ɛhɔ ɛne ne last station ano wa ansa ofiri mu okay na moti barracks ana mebacho nsa na me dem suanti ono ma me ani nkomo ama no kyerɛ sɛ bia na moti barracks ana na moti barracks me no na like ofiri boga na dia na me maame wo boga nti wono no ba Kumase ha na me maame nka ho okay wo ba na maame nka ho mebacho nti dem le wonye barracks girl because mama met na my rank no 87.9 and also back I know constable, inspector, sergeant, lance corporal, no ye modern. Matricia ko headquarters Accra. Enti me ko no ye a sergeant. Or ye sergeant. Me pacho. E bra ye transfer ne ba central no. Me pacho. Na or ye sergeant. Me pacho. Oh, I see. Enti ye transfer ne ba ye no na or ye sergeant. Na usha. Nti no ne na fofo ni we mo de me pacho na downfo bi kra ko retirement or ayi techimai nti ono kra ye se nka me ba ha se ya me mo na ma e bi obeba be ja no kra oh na downfo no ko retirement obeko because ono no na ni fie no
ɛyɛ 31 and sa wofiri ma 1995 to 2026 na kyesɛ no so 31 years sɛ ka yɛ 30 krank 60 years nti no nkɔkɔ pension nti sɛ nadamfo no ɛwɔ pension a ya wo sɛ ɔno yɛfrɛ no sɛ nadamfo deɛ ɔwɔ pension sɛsi a na ɔse nka wo ba ɔbɛba abɛgya wo no mepakyɛ ɔde Samuel ɔyɛ ayigbani nti ɛno deɛ sɔso no deɛ mentumi okay but ɔfiri mu no na the rank no ɛyɛ sergeant okay nti no 87.9 nkrataa no ya ɔkɔɔyɛ no sɛ wa na kukuru ni ɛnte sɛ ɛde ma ana akɔwia mpakyɛ dabi bi agya pakyɛ ne number no me de ama producer nti wɔse wobɛtumi afrɛ yɛbɛfrɛ no I see nti nkrataa no nyinaa ni original ankasa nkrataa no nyinaa ɛyɛ original baabi a asase no baabi a ɛda yɛtɔɔyɛ transfer of building plot number 22 sector 2 block B Doma Ayikro 87.9 nkrataa no nyinaa ɛna ɛwɔ m'anim yi ɛna ne nyinaa so ɛyɛ ne papa no edin na ɛwɔ so ɛna ɛwɔ so ɔpani okay ne nyinaa ɔpapa din ɛna ɛwɔ so nti menim deɛ nti a ɔpapa ɔde ka kyerɛ ne din de sɛn mepakyɛ ɔno de Dora menim deɛ nti a maame Dora Mr. Collins ansuji aboɔ nyinaa ɛwɔ hɔ maame n'adan susu ampa sɛ ɔmayi a ɔma wo ama wanya nananom yi a wode ɔmo bɛtena saa single room yi a aka kɛde ma no saa wɔ mai anaa wankasa wukunu ɛna esi efie ɛna wafiri mu ɛna wukunu abusuafoɔ wɔ mai wɔn agye fie ni nyinaa tena mu aka baako yɛmfa mma wo koraa na wo ba bi ntrɛ mu ɔmo se baabi a maame nka bɛyɛ wo dɛ susu ampa so obi na didi wa sɛ deɛ gye ne kan yɛ no kora nka bɛyɛ wo da na ɛba yɛ maame deɛ yɛn na wada ama ɔso kunu ɛsi deɛ ama wo ne wo ma yi a daakye mo nso mo de bɛka asɛm ɔno deɛ ne papa o ɛna ɛsi ewom sɛ wanyɛ ɔmaame ho adeɛ anyɛ no ho adeɛ deɛ nso ɔne na wo yɛ a mo nyinaa mo ni nti no momɔmɔden asɛ yɛbɛfrɛ ne sewa no anaa yɛnya ne sewa no ho yɛbɔ mmɔden asɛ nka yɛbɛnya ne sewa no na yɛne ne di nkɔmmɔ wo ne saa wo sewa ketewa yi wo ne nya asɛm pɛn anaa wɔne wo maame nso tam ebia na wo papa te aseɛ no ebia na ɔne wo maame nka sɛsi a wo papa wei deɛ na kyerɛ sɛ ɛyi agye abɔ so okɔ ba ɛsɛ ne deɛ wakyɛ ma pakyɛ menyɛ show ade na mokɔ fie mokɔto wɔ no ankasa mepakyɛ wo no maame kɔ mokɔto kɛkyerɛ ɔte n'anim ma mo mama kɔnya ma mo nsuo mama kɔ aba ebi me papa panyi kora wu ma yɛkɔ dɔma yɛkɔyɛ ayie koraa ɔno bɛfrɛ me maame sɛ na me nana me papa maame ɛwɔ hɔ nti wɔfrɛ ne sɛ wɔmmɛkyia me nana na maame kɔkyia na busua no mɛmɛ nim me papa mo no na ɔmo yɛ mmarima mmiɛnsa ɔmo nyinaa afiri mu nti aka mmaa no ɛm sɛ 7 o sɛ ɔmo na aka maame no wɔ 11 nti aka mmaa nko kafra na wowɔ papa picture hɔ ebi ɛwɔ famba wantumi amfa mma nti ɛyi polisifoɔ a mowɔ central menim sɛ sɛdeɛ tie biara no mo ana mo ne ɔpapa ɛwɔ hɔ ansu giaboɔ Collins ansu giaboɔ sergeant Collins ansu giaboɔ na wɔwɔ duty ɛwɔ road ana maame mepakyɛ ɛyɛ owie yɛ road na ɔmo wɔ duty na Roberts Bonnet. Okay. And until Yesremo Central Police Station. Say Ashanti Central Regional Police Headquarters. Ashanti Central Regional Police Headquarters.
nti madama mo ana mo wo sa bre mo ne Collins anso gi abo ewo ho sa bre no I think say munimo no na oye sergeant munimo no akrofo na ebo no Akoma FM 87.9 say na hwa say bia wo bi wo duty sa no na am Roberts ebo ni tua ya wo munya ska bia nana etiemi ana he died on duty. I will duty service eko ano ebra na owo adwuma oye adwuma oye adwuma she police atade ye adwuma nti se nana ehwe me eba ne sa ya na omunni sika bia omo edema sen tie wadama Debbie, omunjanisa, ombewo sika omudema. 87.9 Even the social security crowd. Police from China. But no, I think no so maybe a while. Yeah. Oh, it's a no or say 3. Debbie, Papa ne ko peacekeeping no na o ma menyem no. Nti onya 3 years no papa free. Nti she doesn't know more about Papa no next one cry wo ye. Next one yes or the papers na ma no. Afa papers no original. Next one ya pa. So what to me ama na nya papers no and Nina papers no contain everything. Asase no bra o akwa asase bibia Nina ewom oho Nina wom na we no abusua no se ma ahwe yi a na se ya de man lawyer obetumi ache obetade no ama na we lose bibia aka one room former ne was the me nana what in say no we be ya na say Okase sie ya omekase na omote ya na omokeka okase sie was it that what dia was it 8 to 7 to 8 into we dey say 7 bedroom was it there no oni o ma meja over transfer no and then me say omo oni o ma meja okay ti your far no na there you only know wo ye no dey embi ma no afa no omo ma we 7 bedrooms ni na emai muna mu mo na ni nua ba ko de onne oba ba fo chain we okay mama no one room and away na and odi ama ha nti aka one room eda ho and se wa pani ya wadi we no ema no ne se ye fama no kuma yesi da de me na na betrem na ono ne nana no ono ne papa we na make ne nana ne papa ne ba no a owo ne ba no kunu we ono se wa ne ba no obewo ne nana ya o preja pade amani ono su kunu asi bi aka ne nana e ma fi onko ono su kotra ko kwa ne papa fi edebe na se mo ya de mo adwada no passe mo be ha ni pa adwada wi se ma ya ntimi na yie sa na be adwuma na mo be gigi sa adije for se Ghana adije for do so Ghana hapa open say ya tade se Dabi ohe we mu say no ya de ba lo ya ye betu omu nyina fi un say we mu say no obia ni hɔ a anka ɔde ne siwa no nka ɔde saa paper we be ma abama ne ba no sɛ ɔmfamra siwa no ko nyɛ saa da sɛ ɔkan ye na ɔmote ase sɛ one room we yemfam na we ampra we only one room man but ɔde na ɔbɛ ya den efie 7 ɛdan maako 7 free peacekeeping by scan we nine and then baako 7 ewiase na koduru ba bia na di asem ba kure ni on say bia wo de papa di mu on say what is say bibia we ni bro ma we nyese bia wo mu nim se papa na di mu omo ya hwe o but ni bre ana obekum no na akola we ne bia won hye da mpena sem obekum na sa na te
na ebia bia omo occupy dan omo mpa kwala we yes eti eba saa dia definitely no maame no asem fine so whichever way bia no say on za ade ma ade ya wo de na on pe obi asa wetin dey to make us ma we na de nya wo de ade say open na asem say open na asem ne papa dia control sa ne papa dia enya wo control sa nti ena nya wo busu apan dia no de ama ena nya busu asase ne papa wa wo na asase ono ata na asase ono asiri fie odini dina I register na krata IBBA enti muni abada ye kura na nsa mo enema ne bi ona mo ya na ne sa obi tinchen na so otisa anse obi ka say na dwo omo abaifo ana okote ti obi ka say oma bo be ba and ye bi wo ma ye ka so obi e be nya omo ase be tu anadwo ko we nam ya and ye bi wo a saa ne ye no kire se because bonsam ne baifo gofo we mu pe ana omo ade bi papa ba obi abrebo ma wo mu pe it is also akole nkonko da bontina so be that them how they are o ne baifo difference o me dia sa akora be that them anya asumdwe na o se onko da bontina na en how say na ona na asabi onim papa no onu mum emra metene mu a me that them na sebi previous na wo no woni be because abaifo no bitika say me manye ya ma manye yi me nana no munye ya me ma wo de nya eti se wo pese o je because obi na enye se da no fa mo obi de wo ye will and so de be ma no ba obi de onko da bontene ne se ni pa no onko da bontene yi di how on the business share eti ne yi bi wa wo ya na ene obi janje obi tim kwa de beibo abo e bi kwa sabi woni mo eti adi bi wa ensese ye so that asubie beba fie okay fanase sesia ona ahana ya na sa me chopa se be mane have no se lawyer abam se na lawyer say okay anu kwani na ne papa de agye nya oh no na fe obi nya obi beba be gina otutu ntoma wo de nya hwe na akwa de o fa edam ponso a de na de ye akaketa to say wo ene we de pa chaw na wonu chaw pa na wo pepele ma do on fa ma no akoyi e pa chaw ni bi ape ba bi ada na wonu sa chaw pa wo ya wo be pa ya e na do on fa ma no how ya make no ba ko pe o de o pese obi nyam fa ma no de o pese obi nyam ma no so o pese o pa chaw ni nyam fa ma no dia e na akwa no pa chaw pese o de be ma no ma me question ni Ghana fo ina nya no ekria ma ye because e Japan dey say na say ya do so any granado so do e no be can or say good afternoon, please tell the girl to sell the house. To sell the house or plan with some agent and pretend the house has been sold. So they give them some time to vacate the house. Simple. Papa, and how cry like your bank says your budget feel. Papa, good afternoon. Afternoon, Yaba. I don't know. I say, and also no question. Kumnipo. Papa. Ama obi afon on set ni ma obi fon wa we did enye e kom de no so ase papa e say dem say Pierre adwuma na waje a wo ye no no a odi a emfa no kre mokoni mu so ase bofro me empo nsuo kra wonom kra asa ya asamara osa ya rafon pa ne saso nti na busua me pa cho wo a wo tie e wo radio no so anasa wo hwen e wo television no so no awie yem akwaba emfiri eye hack healthcare adwoso anasa soye na mebacho sabre ya wutie no mesre sese wonua bi anya ulcer ana o papa bi anya ulcer wo nana bi anya ulcer ana wo ankasa wo dofo bi anya ulcer mesre the next 10 minutes ye di anim no mesre wo se ba bia wo biada radio obomu ane anidie kwa so na mesra wo ba bia wo bia mesra tewaso na enkomo na ye ba bedie efa ya pomden ho empanyi sisa de wo pomden no no wo enkwa me ba cho hwan na enei o tiami a osa pa epida no osa etete no se eye wo a wo tiami ana se wo a wo hwemede a ene aduro no aba eye hasa mesa wo hwe tv na mpa cho fa phone no na twa enuro no ena gu tv no so no wo de atwa na kekere so atiase o adwani din de hasa mesa and hasa capsules one mo yentafo ba ko nkonya ba ko wonom ba ko anu afa ba ko aka ho na wudi tu osa na se nie de ko anim abusu america ka kirew se osa aye bacteria ana emowa ye from se H pylori
H pylori wɔnom ana abrebia no wɔnom ekofa ulcer ɛde bɛto ɛyɛ funu no mu anase yɛ nsuno no mu na abusua sɛ wotie me na sɛ ulcer pa baba bɛto nsuno ntia no mu na sɛ ne hawde a ano yie no yɛ baako pɛ ɛyɛ hasa mesha hasa capsules baako yɛ nsuo ana baako to pa ɛyɛ to pa yɛ na mene wo edi nkɔmɔ a yɛbiebie nkɔmɔ no mu anase yɛbɛɛbɛ mu yie no mɛkyerɛ so do besisi atɔ enuro no mienu no na wotɔ no mienu a wahu sɛ a wobɛsisi afa nnuro no mienu na aboa ama akua tia ɔsɛ biada afiri ɛyɛ nipadua no mu mɛde kan kasa asɛm yi na mesan so esi so dua biem mɛsɛ ɔsa no ɛyɛ ɛmmoawa a yɛfrɛ no sɛ H pylori ɔsa no nso so no kae na sa no nso ma me sɛ yɛwɔ mu ahodoɔ maako ɛnso na deɛ ani ɛnyan anaasɛ deɛ n'ani aden a wɔbawura nipadua no mu a wɔma nipadua no brɛ wɔma nipadua no tete soɔ no ɛna mebɛbobɔ so akyerɛ deɛ di kan ɛyɛ duodenal ulcer saa duodenal ulcer no deɛ ɛtɔ nsono no mu so ahuntia ne abrɛ bia no ɛbɔ nkayɛ ɛyi ne ho adi kyerɛ wo sɛ asomasi anaasɛ ɔbɛntɛn ɛnɛ yi ulcer ba nipadua no mu ɛne abrɛ bia wobɛhu ana deɛ ɔtɔ so a ɔno nso n'ani ɛden ɛyɛ peptic ulcer medi kan kasa asɛm yi na so mesa so studio biem sɛ ebia nan na wutie ni a mese ulcer kum nipa yes ulcer kum nipa pa onim a meka kyerɛ wo sɛ ulcer kum nipa eti sɛ wotena hɔ na aka sɛ o ulcer deɛ ma mempɛduo bi anom ma mempɛduo bi anom a menua wankasa wo ha ho pa wankasa wo dada ho na wanhwɛ yi a oboni say never compromise on your health memfa wapɔmden ne nto chacha wanhwɛ ni yes nyame amma ama magina wachi a wobɛtwa nanam awonse do mese peptic ulcer na deɛ wɔn mɛta yɛ wɔn no wobɔnso mo bo ase no ne ta hwe mo saa oboni so mo ta experience heartburns wobɔnso de bia no mo kokɔ ho no ne se hwe mo saa wobɔnso na aradiati na aba ne boa no hɔ na aba bɛfa ne mfe benkum ni nifa na afafa no fo ntem ba bia ewia na sababa besi ye funu ni mu eno ane friends say peptic ulcer no gastric ne de ono mo tanya ne de ya no mo ta kewsu bebre to so abra bia wo kewsu no na no honam yira no orofo ulcer yarefo me patcho ulcer yare bone nanso asedan kanya me se health care ye nyansam ane anim diem no yakofa enuro we aba yesi entu osase prekope emfi nipadua ni mu ana mebo ni din a kire wo se eduro ni din de hasa mesha na hasa capsules won mu ye enuro mienu baako ye nsuo na baako soso ya topa ye nti abra bia okọ drug store ana okọ pharmacy shop bia hweso beto ni mienu abomuo na wanom na abo amotu osare nyini the final one no so oye ulcer so na ni aden no ha adwene pa obawre padua ni mu a wode wo haw wode atete ane amani nyama nipa no eye esophageal ulcer ene de ono mo tanya no bo so mo minim ase no abra bia bo se na ayere tan bo se wo mo tetentasuo no mo te ahoro bebre ensuo no ono ma ayasam wanom so anipa ko no so te ono on ntasuo a wode adidi anasa wode mene no o mene ntasuo no a na eye ne ya eno ne friend say esophageal ulcer no enti odofo aduro no aba eye hasa mesa and hasa capsules your number no go TV no so me pacho se wuti a obetima fa number no wa phrase sie na mom se wuti ka mu wuti office na se ne wuti abra na ase wuti nkwankwa anu ase wo dwom ana wuti ani a obetima afa number this sie na woni abankomo number no 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and now say wait me afraid your telephone line 0203 0203 822 855 0203 822 855 me ba cho tie asa yare pone nanso asedan kan me say ene health care ye de enono ba enoni dinde hasa mesa and hasa capsules me ba cho say na besisi anom no sa wo sori anopa wadidi awie no so wanya kokko bi wo mpampa bi wanya oat bi na wanya pa no kakra bi di agbase anopa no wo sori wodidi wie no a na wafa hasa mesa na eye ensuo no wo bie so a ye okopo bi butu so wo di ahwie ma wo hwie ni ma no obono gona what you say train the next 30 minutes simadi asantam no no afa eye hasa eye capsules fa eno no aye topaye no eno beti mienu
so hu na wo de pure water piano na de anom na akọ anim na wayɛ saa sanso na awia susu didi a sɛ de wo yɛ na nopa no wo bɛyɛ no awia de no so pɛpɛpɛ saada enso so na anwumre nso wode di awie no sɛ de wo yɛ no anopa na wo yɛ no awia no saa na wo bɛyɛ no anwumre na mmom mesrɛw sɛ sɛ woto hasa mesa na to hasa capsules na wo frase a wo nom na sɛ ɔsankoa na ayɛ wo a ɛne mesrɛ wada sɛ wobɛtwe ho afiri ɛyɛ spicy foods ho anuane yɛ de spices ahodo ayɛ wobɛtwe ho afiri ho ɛno deɛ obroni sɛ ɛyɛ standard fact ɛyɛ ade ɛda hɔ wotwe ho firi ho a wonom hasa mesa na wonom hasa capsules enumi enu pomu no na wodi tu osa na sɛ ɛde firi ni pedua ni mu na oho ɛtɔ paa yadeɛ we ɛya yadeɛ we ama nipa dodoɔ na atɔna nam wɔn sɛto nipa dodoɔ na afiri mu ne nyina no ɛyɛ osa me ba kyɛw deɛ wɔ science and sentence bɛdi kaka na naso masa sisudiam ebiem me say so obi nya osa deɛ di kan nipa no ɔyɛ anemic ni mogya so timete ebasa na bo se de bia ne nipa no ɔyɛ hoya osa so ɛyɛ wɔ ɛna yɛ friend sɛ na wontim ɛna osa ɛyɛ wɔ nso a wota wose wɔ chi bramu ha sei no de bia na yɛ wo ya etimi yɛ wo ya saa na baba be si sisi ne mu afɛ wo nante kakra bia na ɔbrɛ osa yɛ wɔ de bia na wani so kyinu wo yɛ adwuma kakra bia na ɔbrɛ wo nante kakra bia na ɔbrɛ osa timi yɛ wo saa na mama nsan fa we anto ani mu sɛ H pylori mu awɔ no a wɔn mo ade ɛyɛ osa ya de no ɛbrɛ yɛn no de tie nie wɔn bɔno nsuru no mu eduru baabi a wɔn timi bɔno nsuru mu a enti ebeduru baabi no wobɛkɔ agya na so de bia no wobɛsɛ wotwa woto no a na emogya ɛnam mu obi ama odua o ɛyɛ yareɛ ɛyɛ osa nanso madi ka kyerɛ wo sɛ asedan ka nyame sɛ hasa mesa baayɛ no ɛna hasa capsules baayɛ no abɛboa paa etu osa bia da afiri nipadua no mu afei so obi nya osa adeɛ baako a ɔta hu wɔ no ho anasɛ nipa no ɔta anya ɛne sɛ odidi a aduane no odi ya ɛsan sɛ ka aduane ka timi digest wɔ nipadua no mu wɔdidi awia ɛsɛ ka aduane timi digest no no 2 hours ntam 3 hours ntam no wobɔ nipa kɔ no wobɔ sɛ no wɔ po aduane na tioba aduane ntimi digest yie enti de bi obroni sɛ acid reflux de bia wobɔ sɛ nipa no no ɔte so saa acid yɛwo a ɔsa yɛwo sɛ ya wobɔ sɛ de bia no na wankasa wotoɔ no a na ho papaw de bia na ho papaw saa obu onom so acid no so ɛyɛ ne sɛ ya nanum tumi to aduane no ontimi enni obi nya acid a otimi fesa otimi tentasuo saa otimi tia horo saa bama onyem anso da bia no tentasuo na sabi no tia horo ɛyɛ osa ɛna ɛyɛ saa enti odofo ada na nkɔpɛ hasa mesa ɛna hasa capsules na wonom wonim sɛ yɛfono no anase nipadua na nyankopɔn ayato onom no every ɛyɛ 4 hours bia within the 12 hours of the day no nyankopɔn saa yɛfono wei no ɔma yɛfono produce acid so what you say enti wono wɔtwɛn sɛ wono wobɛba bɛdi aduane acid nim na wosusu wonnim nti no na akɔdi aduane a yɛ na sɛ fruit bi a acid wɔ mu ɛba saa no a yɛfonko ɛbɛba enti aduro wei a yɛtɔn ma wɔ no entu yadeɛ bi ase ɛyɛ ɔsankoada ɛne obi a ne kwasɛm nie wonya yɛfonko wɔyɛ surgery ana wakɔyɛ operation ana operation na wakɔyɛ no ekuro no enya nwuya mepa cho sa duro ya ɛde tv no so no woto hasa mesa ɛna hasa capsules a ebetu osa na se firi honom ama oho atopa mepa cho me de ma no esie no enuro enya na of pharmacy shop drugstore over the counter bia wo bewura mu ba bia to duro wo Ghana fa na bia no wura honom enuro mienu ɛyɛ hasa mesa ɛna hasa capsules mepa cho wo kumase a oba PFA pharmacy mpacho tie di ni PFA pharmacy wonum awotafo new road we wa cho kwa busasa pe hasa mesa na hasa capsules asa tamfo dro no wotobi a ebeboa wo mema obi atu aton wo a wo pe ba ko so atoso no ye bema bi ato afei oba ashta na se emromu a okoda ni farmer okọ Mistini arms afei okọ Colinac okọ Freddy Mensa Danny Herba ho nyina no obenya enuro bi ato be ba cho so bi ehwe nkan ene awia yi obu Greater Accra region a onko Okansi drag lane be ba cho okọ Tinatet okọ Halos okọ Repass so a samye yahudu abusuama bobo so yi okọ a me ba cho hasa mesa ena hasa capsules me ba cho ubenya bi ato na wanom pa me ba cho me de ma no esie no me se adreya we ahwe the TV show na se adreya me no di hu nkomo yi hasa mesa ena hasa capsules no etu asa ane yafunu kronko ase
me pacho ensa yade bia eye osan ko a enti me pacho enkoma me no didi ye se wan kasa wadwene mu wunyansam ane unimdie so onim se wonya osa kope hasa mesa ena hasa capsules nom na wono no mo ebeboa ama oya osa no afiri no me pacho me number no me de sorry kra 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 me pacho de wonya osa no amfra yen fra yen panimfo sisi o fra woni a me say wo de ka osa na ho nsama kire mo ka de ha wo kire yen panimfo ya krado a wono bejo feso na wono matu osa na se fro no ama ho atawo me da se papa me ya be ma ha ya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie na wo hwe wutie ye ni ababaawa Jennifer Anso enedi nkomo ni papa oposini wa free mu somewhere 95 the fear we see ye dankra makomako enson na omoma ne ba kope se wa ketwa se Akoma FM 87.9 Kumasi. Also, good afternoon, Marcos. I'm Wale Weja David. The lady should take the house from them. Okay, obi message here. Or the Abba no. Na or say, good afternoon, please, ma. Don't let her go to the house again. No. She should let it be. This woman can take her life because of the property. Okay, on if you are sure mine. Was Marco, imagine enko fie ho biem wo. Hwe. I nese wa ketu ebetimi akuna fafie no o oni ko biem on try the baby no onyene ne Nioma no ne ma. ofafie no so ofa me person no ton so e Saa nioma no ne ma. easy oton straight to one near to Nse ni nua baako so wo ho nti nkomo ya adwene baako a na afa nse mem ni nua baako o nse ono so ye ma me foforo ba nti o ya ma o me tupe o no ye tu omunkamu mama me oh there be still omunkamu mama you know you can say service police service no obi ko ewu service mo I think they have some reward bill we na che set so why jeje ni ma na Tebia mo ntimi trace o ma jeje ni ma ni ebia no ma ya ma no but because police service in house but apart from police service because other institutions no so who in line of duty they have a lot of compensations so how much more civilian a police a soldier and other ones no so they have but be at say a long time with be no mo dey amom I use oba foforo na na etie nti sa oba no de no ne worry nti ono na sa ne omo na baby abekọ akudi ne ho sa akwa nti na na nkenye sa bia say police ni yes o ti fie na bibia si o duty a wo ye adwuma bia wo duty na asam to wa sa say adwuma no adwuma responsibility say be adwuma na oba ya enka o mbisa say enko nhia no baby dey enye hyehyeye no what I say adwuma ni mu na wukonya asa ha wo asem nti say o mo take charge na anka won fa ba bia se wo ye de wo fa no nti adwuma ne na wonya ha wo mu a anka ne papa mu di a adwuma ne se yehwe bibia na ototo bibia kama ma na aso ye de eba Marco ema no ne omunua be ma no ena ye nua be ma wa de ye dia ye nua be ma fi ko bo bra eni ye nua be ma ka eni ye nua be ma store enti emema madie ye mafie wahu sa kasa na ewo mo so no enioma wo mo ye no ebe ma badie ene ye hia ne fie ha obeje de wa ha enti be ma esifie na nyame amoa no na otose to na ni nua ma mu chenchire wanya obi anto ho na wo free mu a ni nua ma mu chenchire ene ye bra asori agina ene ye bra ni asori ebi kra ho ne bra no ka o ti asekra no mfa ne nya hwe all of a sudden no wu ye na afa ne bra dofo won fa ne bra ni nya hwe ne bra wu ya ene ye bra wo bra nka wo do wo bra nka de badie
se wodo wo bra ne ba die wo ye dey to ne ba to twene se papa mu na one wo bra ne te a ejapade bia wa ye bia anka ne ba kura ni mu a aka se wo so ne nsa afia akua we na ye wo papa die o eti mu ani nkɔ ho we na ye wo papa die o wo kire me kire no niema ni nyina na so nyi ye krom ha enye ye krom a yempa bra bi abo na ya pɛ ye de wa asase we so no da bia ye twa wo bi de ye wo sifia ne abo mpa ye da be na abewo sister da be na abewo bra da be na wo bewo se be ya ye benya ne de ache ama ye de ne ye sister de na bra de wonwuo ne ye de ye mefa ne ye nche nti wo na mo nyina wagaji sister ka we di yi da be na wo bewu owu ya we di owu ya media sister mpaboa we ne weeks we di owu ya media wa to ne bo asia check ho ni nyina wonye na adwen so obebo bra na nka enya asem na yenka wo bra ba se wo baabi kra na yenhu no we ntumi ankɔhwehwɛ no wo bra afrim owoba yetu ni din abusua kwa hokotu ni din enti anya bia ba akunim se ye bra ba bi sha enti bu kwotu ni din no e ma ne mafie on na nka momfa na montena so enti nka nyame ani mu nie nka ba akuni ayima no dan pon nso se mu cha ma nkola na ba akuni ayima nkola no nkola mienu o mama ba ako enti ono so ye ya na mo a okopa ne ba bi ta waje ba ako eno se minko pem ba bi ntina ena mema man de o mo mafie enti ya ma ba ko afa ne saa na we susu ba na nka ono susu pe ba ko ono so pe ba ko a mo che wacha ma wo nananom benya ba bia e de yeti ato na de wono no ne papa breye ne papa moja ne papa oko duty ko akowu ya watumi afa dan ni nyina se wo de wonka ho ne sister no nim wanya saa de na de beba ne so eso no me na beba ne so eso nti ono waka wabre nti de be ya ne se ne papers ni nyina age wo papa ni din ne wo so no ni ye beboa bibia ni ho be ya baba wa we bibia ni ho be ya no munyai saa de no bibia na wako ho a ene ebeku ena akọ ho a ene esenkwa na wo pe wa bra bo bibo abra ababa awa ene omuso mpo omo abra bo moy eti mami wo de wanya wo bra ma na sifie no ma wo ba bia da na ne be pe ba bia da na wo de ebi ni ho wo na munya ba bi na wo so ye ba ne se jata no jata buruwa ye ba pa wo ye dai edan no obenya bi se wo ye dai a edan no munya ready enya ba akokra ne ye beje ama no enya ba akon ne ye ba beje ama no efi se dan no enya mo dia mo pe ba bia da wo hu ne se ne se wa ne mo enti wono so efra busua nim tinka de papa mu dia anka wa ba fie na mo kra nka efe mo bra ba wo oja ne ho na wo fa enti se watemi ahunu ba mo nchen a aka we ye ja ne kwan se wonko kese se mo je ne ka fie ye bra e bi kra ye bra se do si wu ya wanya ne baba aku aba ye nchen se yi a wo de mo de man won ti fie ho onko ya na musika o si udo na de mo de man won ti fie ho wodi ama han enti we de wa ba fie no kra kire se eniema anya dai enko yie se eniema ko yi anka wonsa ama na chi nya dai emma fie enti wa ba fie de enka se mo gina wa atu na mo de simu bra nam efri se mo hu na no maka ye bra da roma na mo didi kra ma ye dem mama ne biadi fri se mo bra na da roma wasi damponso ene de esi ho ama mo se wo ko han dan ye se da fom wo ko han dan ya se wo han dan ka be han dan mienu ade wo na no makogum wo ti wa wo nsem sika aka be han dan mienu aka no na mo nyina mo be da dan ba akum oba se oba na de ne bra wo se oba ba na de bra wo so oba be ma ne ba ka dan ba akum ka mo nyina mo be dem enso wo nsa wo nya ne free nti wo de ono de ne de ande wo pa mo no afrim maame wo nua ne hu nsa de wo ye ne nsamfo na wo die no e na o de papers na ma ne ba no o hwe musu ni nyina papa nim nyansa
ohun se da bre ekire die besi nye papa nti wo se papers na wo ye no bibia ne din ena nyame so afra mu nyina mu ani wantumi asesa bibi kobo kura mfrim bibia da ne kwan so ne sesa edi enye easy nipa bonefo 31 years nyame na akata wo mu ani wafra wo mu ani ka 31 years nkasi ka wo mu jeje nyina nka wo mu akosesa no nanso nyame afra wo mu ani wo mu adwene nko ho se be ya ne ba benya ba bia atena ma ko nyame ya adom a ne maame no yenya no nyame ya adom o kina yenya no a ono susu o mechirem ne ehuna na mo tu a watu afa ho a omo nye de entie ye ne yehu de ye be ya aye de afa ho mako we no na ku aka no ade ye se de dan wan fan to ho a efri to won said this time abusua ne anuanom ne saneoma as ye ni ya akon japade ho too much na ni nyina ne se wewu a na japade ho yafumu abekon ntokwa wewu na japade yafumu a abekon ntokwa ene ade a ma mesre ma me no akola no wanya ba enuma mienu it is either say obetiase na wama na baako na watenem asomdua ba ana say ye be ma mraba mu na yagye dan nyina afiri mo nsam ne de ama akwala no tiawa okay ti Dr. Ria na fa evangelist de ne de ato aso amaye papa obetimi atena se Dr. Motena se okay I Akoma 87.9 FM on your TV Akoma Nsem Jumedi said the uncle for phrase production line so person mo tell my ano eten go na ye ne Dr. Enkodi Enkomo ABA na che say e wo de say ye ka baby a che say tumi no pa ani so ni nipadua ne ken into adaba baba mama do na pom ti say Kristo ni jamada Roma awodin ho pa mini aba na so nyame adomako Kristo say ye be ko ABA mama medase na medahwefo ne atifo ase de di ka Mary she we happy Mother's Day na masre ahoden nyansa ne nimdie because adwuma wo ye na eso na boroso na nwanwa say awieye bremu de Solomon awo hala sanete it be straight trading Porsche onye okese na ontre washem na ebi nso ye nyina ye de eso na machiama mawie maweshi ye ma mu nyina ye happy Mother's Day na ABA heba na mini ha intimate mi anye bibia na enso kakra bi a meye bia de meguso a meye de meyem sa no pedie mashase ye chemon kakra enti ye ma me mo a omaba ahwe honum de obi ansa ye de aka bi bebre wo ho enti ye ma me mo a omobeba clinic wo ye clients ni nyina ma ni nyina bebe bia no menim se oba de nyame benam ye so ama aka won se bia no waso ma ye de ama ye enti ABA heba ya shase a ye de ye che eye Mother's Day emono enti no ye ma me no mombla na mombra meje sanete de yesu ye benya de adam ase no no emani ho anka de ye bi anye de enye ye de ma me ka nyankopon wo ye oba o bebre na anim sanete nyankopon ye oba because enyame nye oba enka wontimi nyenyen sanete enyame ye oba enti ma de ye mfa ma anye de eni agro enti me ma me mo de mi bu mu na me domon so enti obi a wo hwe me bia na obi a wo tie me bia wo de oba ABA heba clinic also sofo say achede no brana ye de ebeje wo de na wonsa so be de ebeka wo de ba bibiala wo a wotime nka ba bibiala a wotie me fra wo ma me papa wo yonko wo nua na wontweme kasa mfonyini na enipa efra so heba ne chefi won so ne nsanye de enka na hye so say ABA heba ye bie ye pron ato adanse ne de ba na ye de eba enklanfo ne titru muntumri kana momra me bompa ese busumi de ebia nko na wie na ma hyenkran de ne ye de ase eti wo nkran abomode se obeba mo na mo ba beji adanse na ko na me ba me kasa anye tentene ye de ewo ho eti se wo nkran ne mpatamu anu watumrika na wabakuma se kwada so edwina se eho na aso ye ne ye de ewo sene so se doma hinkro eho na aso ye kese na ewo ye wo brother jom apia kubi coast na kire ope ene ewo na obakuma se nso a me wo kwada so edwina se market na chi ho a mo wo ahafo ne mpatamu no ukuada ne ye wo da bia metena se wo Genesis FM ewo ahafo go so ena baabia ni sehwefo ni nyina enhia me efiada ne efiada bia ewo Adehye FM
sɛ hwe baabi ani na sɛ no nso sɛ dɔm ahenkuro ɛna kuma se meyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpem memenda kwasiada nkwa na menyɛ dɛ menyɛ adwuma anɔpa no nsia ɛkɔpem anwummere no nsia na nnɛ yi koraa deɛ sɛdeɛ yɛka no ɛbɔ nonum na matena ase na mahyɛ adwuma ase nyame yɛ adwuma wɔ kyena menim sɛ nonum kee na mayɛ dɛn na mahyɛ adwuma ase ɛti sɛ wowɔ kumase ne mpata mu a mmiayɛ bia a wowɔ bia tumirika nafo ani kyerɛ kwada so edwina ase wode woduru dwina ase a busa sɛ wopɛ ABA heba ana doctor na wɔhwɛ ani no akora de wobɛyɛ dɛ ɛbɛba ahwɛyɛ hɔ ABA heba yade a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa na ɛnam sɛ mawedale wɔ ani ahwɛ mu nti ne yɛbɔ me dia ne yɛde ani na tatoɔ ne nyina ne sɛ wie yɛbrɛ mu yi menam de bibiduro etu aniflase ɛwɔ abra menyɛ wɔ presi mense wɔ hweniwa memfa do so ne de engu wani ne so mem waduro na ma de akɔfra aduane yɛ de adi koko na abedi a wodi bia gum enkwan a wodi bia yɛ de agum aduro ne fantirim afa mogyam ɛbɛtire no bɛyɛ mu adwuma ɛpepɛtire no makum tire no mkuro na abani no so bɛhoro so ma ani na yɛ de atia ɛkwa ɛnyɛ de ɛmma biem eti sɛ wani no so yɛ wisi ɛyɛ okantan ɛyɛ okusu ɛyɛ okabisi ɛyɛ osɛdeɛ ntentan wɔ so no anɔpa awie nwumere wani no so yɛ ofita sɛdeɛ ɛbɔ asie na tumirika na ni ABA herbal clinic enya enkitawodie sɛ yɛ glaucoma cataract ɛtɛ oso tumirika na yɛ de ɛbra na twedi ampo nyankopɔ bɛfam so ama yaresa ne fa ho de yɛ de ayɛ wo dia ɛnɛ mɛma ne ma no mu bedura se hɔ na ABA herbal meka de ha wɔ ma akyerɛ wɔ ma na agye wɔ mo nsɛm because ne papa bi ofiri nkran bae ne nani yadeɛ mehyɛseɛ sɛ mekyerɛ ne mmla ɛhyɛseɛ wɔte wɔ sa wɔn hu deɛ wɔnyɛ de ɔnka ebi sɛ ABA herbal meme mfa fidie mafefi wani ase enye machine na mede check ani mede miama ni krotwa wisi na mede twe wani na emum de wo mu bia mehuna kan ye dey akyerɛw wo ma ye wo mo nwanwa yie pa ye wo mo mpempi ye dikan ye wo mani operation no sɛ me kyerɛw mo sɛ ani ni bonkum no yaka ana nifa no yaka na omo dwene ho omo nyɛ dey omo nte ase ABA heba mesi adwuma we ye a me ye no nye obi na kyerɛ me man kosua mfiri obi ye dey ɛhɔ ɛyɛ makyɛde atwɛde ampo nyankopɔn ɛde akyɛ me ɛna mede no kuredie ɛne anidie na ɛde ɛyɛ etima me dwumadie nyɛ de ɛnyɛ nwanwa ade a mehuna ka kyerɛ afidie kora ntimi nka nyɛ de ɛnkyerɛw ɛbabi biala a wowɔ bia doctor declare sɛ wani ni ehuna de biem yaka kyerɛ sɛ wani ntini atete wani ni pressure baso wani ni ekura baso yɛyɛ ne sua enye yɛ tumirika na ni ABA herbal clinic enye nkitahodie na mema wo sɛ twɛde ampo nyankopɔn wonim sɛ yade bata de padua ho nti no wɔde abane ma yɛ sɛ yɛ ni niafa han no nyɛ den ɛnsa yade ho na ɛkɔte ahaban na ma ho na ɛkyerɛ wo kwan no ABA herbal ɔsɔfo rasta ɛno na mabɔ awura kɔyɛ breto bakɔfa kɔyɛ bretom de aba fie etima so yɛ wo ba enubra ne hama enkohini ne abranko na mede yɛ de mede ɛyɛ adwuma enti wonya ma ya bɔmɔden na tumrika na yɛ de ɛbra na danse nkrofo de no so wonsanye de enka bi je number no na frɛ na de wonte ase no wayɛ de wabisa number no ɛyɛ 0531 78 06 51 0531 78 06 51 and 0541 56 51 99 0541 56 51 99 voda no ɛyɛ 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA haba ye numbers no enti wo so frɛ ne tumrika na de ebra ebia utie mi wani ne yakwakoe ne operation ene yade na saye de ababiem da bia meka me sɛ yade no ɛyɛ ni yade so nya ni yade ɛyɛ tirim yade penimfo se enibo a ekotrem enti wani ni bonkum ka na nifa so aye de aka na yade no wotrem se wanya adre be yetre no madwuma na akoyi ani ni kosiesie na asad betu tre no ma ena da bia meka sɛ te sɛ wayi preko afra te chima bedwa no na asad na kɔto atechena no efina no obɛsae de adore enti yade no wotrem wo sɛ wanya adre be yetre no madwuma eno na ABA heba makeka nubra ne hama enkohini ni abna bom aye no adusam sɛ begye kɔfra aduane na de edi eti sɛ wani no yakwakoe no operation ena yade na sa babiem etwa abo ani ne so ekuro abo ani ne so a enka chitumrika na ni ABA herbal clinic enya enkitahodie saa so na oso wo de ne cataract ete da bia meka sɛ ete no ye wo mu ahodo mienu ye wo de epie aninim ne wo de epie anine so wako hospital doctor sɛ eye ete na epie waninim e wo akiri wo ye ho hwenye de enye ye
bomode na bra ABA heba sɛ wobana me hwehwɛ mu ma me hu sɛ ɛyɛ ɛtɛ na apie wani ni mu a memu adura ma da kɔfra aduane dia ɛba beyi ɛtɛ no apie ani ne so na n'ani afiri so ama ani na yɛden ate saa so na ɛtɛ no asi wani ne so ɛna wani batuntum yɛ hu na mama afita na agye wani ne so ayɛ de afa oba ABA heba memu wadura ma dia fra aduane dia ɛbɛ na ne ɛtɛ no wɔ abra menye wo operation wodi ne ɛyɛ glaucoma tie ne ansa na na afia beto aso no glaucoma no akanfo fra ne hinteflaye yade a ehinta esie nipa na edi nipa nya bebree enipa bebree na academy ni nyina glaucoma because akwasi broni se ano nye de eni aduro ABA heba me monya ho ntiase se nipadua no ne kanea eni ani na eni yade no ɛho ɛden yie enti we nya aduro bɛboa wa obeya ya enye ye ABA heba me ma honya ho ntiase se doctors na bekyire mu ma yesem eyentire na da yetinim na saa entire no ene me yeni ne yadure nya nkita hodie saa entire no pressure eba so a ene kofa saa yade glaucoma ne yede edeba na enam se entire de tire nim untime nso ani ne so na untime nhoro so ma ne nkotire nim nkoyemu yede adwuma enu nti na kwase bro ne se anu ni aduro ABA heba we nti na maso emfa aduro nwu ani so no we na mada bia medika ne yɛ de mfato ho de kyerɛw sɛ ka ne yɛ se fi ana esumbam a yɛ pepam ne yɛ de yɛ pepa ho kan ya shade se fi na esumbam na de ade bon so na pepa shade ni ho a still so fi na esum na yɛde ewom ba de ade bon so na pepa shade ni inside a oso a bright na ehre se de bia meka se tro ne se yɛn so kan ya mfansim pass ana kodo ase na esika ne yɛdua so na ahran ama obia no nipadua ne kan ya ene ani entimative se entrance ma wani tanu enum nya se nipadua no mfa so obia no obɛyɛde obenya afiri so tumirikana ni ABA heba Bruni Dr. Kunen asanteme agina tum na wiase nyina asoni mu no enime menya nkitahodie na awurade mfam so no onye dey omo eti say glaucoma tumirika na bra ewo ho na wani efa no aye wo sede ebo asisuo no wani fa no asententen age so afa ewo ho na wuti fa payo etimi dwa say ho na ko ho na aba obi wo na sum edihu sede nikanika edede no obi apampam tutu na fi krotimi fa nto ne tiri no ayede wanunum tumirika ni ABA heba enya nkitahodie na awurade mfam so na wonye dey omo je number no wa bra na afia to aso yi number no 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and 0531 78 06 51 0531 78 06 51 ABA heba ye number no enti so fresh esi a e wa bra na afia de aka to aso me da so doctor em say doctor aka ni nyina na eni de said o kan ye no e ya de ho hia pa nipadua na kwa ni nyina ho hia na da bia ye ka say ni no how ba so a e ya na ye ni so afosum ye bebre ye ka ni say na ya na nkofo hede hu no na me say o how ba wani ni so a ho na abehu ni say said ya no mo kan ye no kre ye ma me bia na wotie ye pa o se doctor metese mo kasa say pa na me ba bia yi mafide na to na dana mani fra ya na mi nhuna de no afi na me ha me ma ne se momfanto bia na ebi ye matene nka ansa na ote ye nka oba ya so ye ho no mo enu nti mesre se ani na mfa ni agoro hwehwɛ kwansa ansa na me lebone na bo nti mesre pa ya ma menum ye papa no ye nua no ma driver for ye besre wa wonim wo hawo onim pa so wo hawo nani no so na nso be force de akobi ko da bi otimi ko bada krope ubehu se na de wasan asan ni padodo ni nyina ya duro ne nya de ane nom ye ya no akasa ne nom oya me beji kwa me rebe fit time a oseme nom den ya obedidi ene ese udidi so fa bi gu aduane nim enti nya de ane nom ye ya enti mesre se ba bi biara wo bia organa ha wote ye nka akoma FM onua TV ahodi koduru no a wote ye nka ne den no ABA heba ye duro no be take ni se de we take food supplement ye adwuma wo nipadua ni mu na siesie nipadua ntena ho ma ne nyansa na mihu ya nkai satam na aka achi anu ni aduro nka ye nanam ne pa anu aduro ba ye nti mesre pa nipadua kwa ne ni ani na ehu hia bua ma wo hu na de wo yare kwa betime kakaka kra ko ba bia be kwa ba ne wani fra obede na wakọ obede na waba enu nti mesese ba bia wo organa ha bia no bra ABA heba clinic kuma se kwada so dwenanse enkasa me kwan wa na se wo kwan wa oni ni fra
ama benya kora beba obi be so mo do beba no e be ya asem kese de ama wo sansusu na ye nua no mo manya HIV mu awa no me se na no pe obi frɛ ye o su dendendene enso doctor obedu ya so ye ho no ma doctor started so man na dura okono wo sresre we ya cha na otwemenu ombra bie mu no ubonsanem wan so ate kra obako check load na ekofom sanso na diabetes high maame no modo muntimi na no mombra ye bie heba esanse be mo wadura ebetimi etu ase de ama within 3 days obi won me kwampa 3 days so doctor my science story agina me na so bie mo oba ebetimi aboa o kama sanso na wo sciatica yare na ba ebesi ano de ama mema na maba da bridge wo mpam no bra ye bie heba be boa ma mema asem no asan gina ne na so bie mu eno ti ebie heba ye specialty de ye ni na ye hwe ne keka ho de ye bonus oba ye de chew free doctor nana ye sorry so no bebre na de ase o mutrim se omo de ni yesunsun mu yade ya to yade ne de aye de e de ama wo mo da bia meka me si ye nyankopon ono wonye sunsum a enka ye ntimi ne nye de ensan eti yade bia ne we pie nipadua ni a ensi wo sunsum mu yade bia si wo sunsum mu na wo pedro wo se wonye adro betimi asaw yade eno na ma ho ato eno na e kire se adro ne ye de eye na ebie heba da bia meka me se ye sunsum mu se ye honam mo woda se ho aye de ato se wo ba me de bibidro ene betu yade na se de aye de e de ama enya akwankire bia ye nkoye bibia ama da bia meka se nye bene ne asa wa bena te adro kan yalefo na ne ho nye de ento no adanse ne so de mama aye bebre ene ba bia wonam bia osofo rasta ebie heba di ne ye de yebo eti se wo tie mi atumnika ne fo ni kire kwada so edwinase manu si ya me kotenase kwada so edwinase market na chi ho a wo pampa so wo G runabout wo bantima so folai wo de for agrekenzimaka se wo for agrekenzimaka na ka kire mate ne se ubesi wo dwinase baby anifrafo ni school ni wono ana market ho a omubesi omusi wa busase opa bunu ni doctor na se APA heba akra do be yeden abe ba so ye ho ne tumnika na bra na achade a ABA heba yede eba bonte no so wonsanye dey enka bi entimi ma me mo ayalefo no mo omodi kan abani nyina wo de wo card ba yede wo de ebe yede ebe ma ena nya mo nko a de wo ba wo nsa beka bia ebi mo eba no pane ensa kantoma ebi mo benya mo even kwasika kakra so yede eka ho eti be bia wo bia bomoden se wo beba mesra onye ye client a me ema ho and I say ne yanso na wo ban so abia fi na wo ba hospital so dia and oba be ye new clients into be ma obi won sabe kabi o ma ho kra nya so ti ya na wa so atale yes me beji mu ni bi sanity aka o so we na you patient a wa ba your hospital na fe na wate yenka wo ba da bia wate yenka na wo ma na ne wate yenka dia atadwe wa wi ate de ba na beji achede ni bi achede de wote ama ma ho apro because ya de ho hia pa baba I wish that was so bebre ejan na me ya wie that's bebre evangelist Mame. Abusua ya ba wiase na me twere ho a kwala ya semi aye bi chese obi wu a na ne kira ye basa o kira ye basa obi wu a na ne kira ye basa o kira ye basa wanya obi na kai o si wu a mewu nya me ya se bia na menye ni papa na ndi ma de na kakra ma paja me mai na wa ye no basa o de aye no ebi na akwada atuni se ye kasa nyina mesre ene edin ni akokodro de man eno nko anu hia ene edin ni akokodro because se kwa wo mu betimi atwene nua ba akono aka wo mu no masa fight no amen so de yama oba bia tena wo de be ye no oba gia o ma me nko no so no ma me nko oba gia wo ma obi ntu de kan ho but eradi nta na chi na ekon na wo kono ontimi nkunni nkunni na mesre abusua ya na sa de we bi tuye ne ya na ya dwe ye se ye hwie ya dwe ye se ye hwie ya de ye mre ye mpa bo nso obi nwu na yensan kana japade na maame anase nuama no amatranse amoye saade wi enti mu nwu obewu na ntwe no a wode ni podua ba asase so woduru ma yanka yekun no na yetwa ni podua no totwene na wo konfo akoto ekura ho se ebedi na ho ewo bi na wie bi abrabo sanity ewo bi na wie bi na ku ye kasa eja bema ba de won kafi bema ba na emema man ya no mu ye nre ya na ana wo mu free
edua bim na pie saa de fun ni amamre fun tantan no a ya ka amamre mu anu na ejaba de cha de kra ye mabbe mabbe ye odebe kwa kware no de ni papa japa de ni papa moja ni papa sweating na ka tua en wo de aye ne japa de na fofie na nto ata ama na ndware aba mu ye besra mu munsua nyansa na munyamade yi na akwara no eye ne dia ewie bi ni say okura all the legitimate papers bibie kura obetimi aye do pe bia ti mesra momra mo wase yete ya na football bi de ba sa ye apam no ni ye chom de be sie wi edi ye besra mo eye ne dia mo ne nkasa boko ne hwe de Everybody bedam so ayabo am. Okay, ya be kwa man so name mama ma obi kono answer against limited say no. One help construction helpers a member 5,000 buy makwa ye adwuma bosume ubenya 5,500 Ghana cedis sacket ya and also your 2 years contract and mo channel so say mubenya United Arab Emirates visa, work permits, medicals, police reports, and after so a flight ticket, free accommodation, food allowance, and a free transportation. Nina eka ho ebi. Want to one kasa no crowd ye money how. Na o passport a processing fee no 18,000. Only passport a 20,000. Payment no so flexible. And into Bomodiana was up because Hans agency. Sisi and senior Juma yibi. One of my office our Bank of Africa a dining second floor room 3 Tamakom 1 for 0559 877002 0559 877002 Yankwa woman so 03224 98035 0243 114497 within the baby akasa free Epacho yeti within the baby akasa free okay to me and you know within the baby akasa free Marcus Alessini Achinakru. Aless yeti Nami Shamo Amoye Mangrove Ma Eviasinina Etiumina. Ti Bepese Bete Bajin Kakrawai. Issue me say the media mu Dima Santi my media many antipa because football moye Saka na Japade no. Yembua by one. Menti American San one say yana mintimi hu sine misi nkano nipa ne bi se efi ne wo ne patiri mu se de mintimi hu se be ma bai ne agoi se abusua ni o se de na ai wo se ne so apanyi no awaye inde Nyankopon sha no pa nanka me hwe se nka mo be ye interview nanka issue awum nanka ma mena yin so me tia be but Nyankopon ka mo ho o mama hoden ni a breye obi ano awurade mama hoden na mumbua santima ne Ghana ma nyame ka mo Menka Madaroma ye frɛ so ye nya no china ye bɛbɔ mɔde asɛ ye bɛfrɛ no na ye nsɛtimi aka no no so akyerɛkyerɛ ne die mu ye ɛde akyerɛ yɛn na gyneka de ɛyɛ ɔba bia asɛdeɛ so ɔma ne nsa ɛka bie gyneka syrup no wanya wo wonya wo menses no ɛyie wonru menopause nso ɛna wo menses ne ma ɛna wo nso a wo maame wankasa wanya menopause tro bia ɛdo how bebre na ɛba nti ayona pharmacy fo adro gyneka ne de ma wo nsa ɛnka bi 0597216047 within the baby akasa free hello within the baby good afternoon. Hello, within the baby akasa free. Good afternoon. How pastor Mr. Fefikashi. Mami yetio. Pastor abayo ano we dem sro mami. Wa bratem. Esenu kwa hu ya kwasa ne ya mama ne bi. Eye ne dia. Nti mo ngina yen kyem woni ne nua no. That's say. Within the baby akasa free. Me kwa mi aba papa bi. Kwa me wafa kwa ata papa. Ni aba maso wa santimampon ko fi ase no ta coach. Ni aba eno anu ye mami daddy e. Mini aba mami fakata video so na me show happy Mother's Day papa oni na nekua ene tim ni na mami wish you happy Mother's Day pa na mi kun ko fi aseman emu na ma omu na me wish you happy Mother's Day pa mini aba e de bia na me kate e bi se japade e he fa na ye de ko tabi jodi na de ba wi ase ne kwa mini aba wo ko na ye be tiremu aye kokoti ni ye be din na ahin wa ta ti su ase
enti esra se de na na ka kan maame ne yante ne nka yante na numu asem enti de ye ka ne se won de ompene tutu mpene no a won ni muntasi na be bia ye nua ba no be asede bia de so mo yema no na die wodie no mo mfama no anya sa de a bia wan ko mo nya mfiri mu be da timi nua ba papa me esra fa kwata papa happy birthday enkoma Gabriel Bediako uwo Linas Educational Complex Aputuja Enkwanta happy birthday we no every wawu for Mr. and Mrs. Gabriel eho na onyame enhira Bediako na ọma wo nkwatenten ema wodi Bediako no nya sunsanso bia ewo so da biara eda na emom ọma medi de ọma anya kese unyini emanya panimpa emfa hye busuani nyina enso enmunyam happy birthday wodi ne ba bia kase oba koi yey oba koi yey no so echampo brafen kwa highway so what put you na se ka go Dubai no we je Nigeria no kwa ta ya sai me wi na borodo enya ko ti ya ko ati na oba ko kaka ka na mi nya ko to o we ai o ka ka no e ya ti e wi aso ye ho ye kwa no wo ko so mo president no de no kwa mo no bra ha mo ke president mo hi ni me bi ti e me bu ko ya bem me ya president ja president pa de oh no mo kwa de suro kwa chi o mu no o be pre na suro kwa chi kwa wudi mi ka sika ade ba ko makrao echampo me da say Joseph Fashion adawroma ono na ahyematade yi Jose na apamatade ma me kama kuma se bom so oni meet me the sports in edition mo abrochi na our regions be bia wo bia wo ye wedding engagement wo to be de wo kwa ye wo kwa adwuma program bia se na wo kwa winya fashion designer papa managedwu wo ntade a wada ma bomode a se obefre Jose na be WhatsApp no 0243433465 0243433465 emanya odadwen se bia wini Ghana wo de WhatsApp no ye bepam na fe ye de amount ewo ho na bibia etumi aye kama fashion designer papa Jose she's on na mama reggae ye makeup kama open wig ya short u bia to amesro menko baby na mom Jose she's a kache and what's a wedi weni ekire she's ewo Kumasi sports stadium on unity oil and e din hwe no ye pe work and pay enu nti so betumi eni aba ba ye adwuma bosumi ye tua woka na chese pepepe 0249155776 0249155776 Francis here na eni Jose anase she's eni nkomo watade no ana wunwe no odi ni ba bia akasa Number good afternoon. Good afternoon, Mira. What's your friend Kwame? Hey, Nsem now. Kwame to out for me. Kasati old barrier. Waka. But as they say, Nsem of the can or home. Any media pepe. The same papa near she. No, papa never so to be fluency. Or catch her, Mr. Omuka catch her, no papa. A year out, I had a stepmother. Say. If you mean you think question about me, not about mom, no more particle. But I say, Son, ye bia ye won't fabra na yen to whom anamon, then fa emma, ye brano enye ye diasese, a brano enya. So me pacho, more friend na yen to me and picano. Ye papa modia say a china ye fry ye nya, a buana network na a rough. Into a china ye beba modia say ye benya. Se one or deep personal Emma no and na face where kumano na ye no one edin komo ye wi bie tu adama won so wasma ne wo mu na pese wo ka efutuo no enkransha na de ne wo mu apese wo ka no wo benya bre e de aka Emma bu